na yen twetwe ye na ase no agya ye nim saseda segment ne de why ready so betie ye wia ye the news headlines be ma wo as a detective OPD mi kire ya OPD ye bie wa hase nya sam keto akora ne wo ba yes check wapon se de be ya agya won so betimi anya hoto Ebane street vibe nso a ene ye temuchuku e wa hase anya sam keto a ebia na open novella update and entertainment update ye kan nyina bom de sumo e wakasa fidie so na sedru opemu no the people's parliament so aye bia homa na gya wabam abekeka wadwen nyina nkamfu ase de beya oman puntuo ebekọ nanim abusua ye production team no aye ready DJ Hollywood jinamu se technical professional DJ producer and Alexa assistant producer akoso ya etisen boko mini announce we nyankopon adom na weekend yi ekosen jana dom ya kwaba nchese ye demu anesa ade panya chi so de na chese nyame ne wo se ye danase na enche ye bekwa homa no so na ye ne prophet nana akwasi krapa akwatwetwe nkomo aboa me yetimi de aseda segment no ahyehye so nti afi na wode wafide na to ha ewunye late bia woni ya na ahyase ewo dwumadie no esme kire max morning dew enti ye wode yeba the asida segment no eba be shisha so max 89.7 FM max morning dew so ebusua kamehuni emfa asida ni nchia kese emfama prophet nana kwasi krapa na prophet nana kwasi krapa no wogiremu se asori nyina pani so for penny pa ya enya semketwa ewo Priority Salvation Ministry ya ewo dansoman prophet wo so na wote enka ya de wasemu akwaba e de mama 89.7 FM wow Prophet nana kwasi krapa ye de wasemu akwaba de ba max 89.7 FM max morning dew so nyame esira mini aba na minim se ena no penso ko ye yankopon adom nyina ye ho ye boko na anopai de ya ba wo nchen kakra se beboan ma ye nyame ase titire obi a ye mfa ne se wo hwehwe bibi kasie pa afri nyame ho ne nsa nka ye se na watwe fufuroi eno so adane ne so dwatire ana adane ne hawa eda no so ede na obeka kye nipa ya no pai na wasore ne dua so no watimi aba ne ho so asamba upena me kachire se nipa ne se ena no pai ne kwa wanya ne na no pai no eche bibia nti dia ohwehwe no awurade se me kachire ne se emuaye ewo ho emuaye ewo ho na prophet faye ko emfa ne se nipa no afedi yesi na watwe fufuremu ohwehwe den ne mehwehwe nyamuaye wo ho nyame bebo ma mensa aka ediem biem na wode beka ho a wode esimanu mpe wono ankasa no ne boto a waboto ne wura aho no betimi abomama no asamo me kachire ne se dia ohwehwe afri nyankopɔ no
sɛ onyame mfa mma ne ɛna no pɛɛ ne na wɔtwe a nka nyame ɛmma adeɛ nkye no nti adeɛ a wɔnyɛ yɛ suti adeɛ a wɔnyɛ yɛ sutie deɛ ɛtɔ so yɛ ne gyidie deɛ ɛtɔ so mmiɛnsa ne sɛ ɔbɛkɔ so agyina mpabom na wɔsu afrɛ nyame no na saa nyame a ɔtumi maa na wɔtwe foforɔ ɔbɛka nnipa ɛka ate asefoɔ no saa nyankopɔn no bɛtumi aka no sɛdeɛ ɔka hega ɛwɔ serɛ so no na deɛ wɔhwehwɛ ɔyɛ maa no awurade nyankopɔn bɛyɛ amanaboro so nti ɔmanaba mu mu ebi a nanɔpɛ ne fiewura ɛgye ne dan sika ebi a nanɔpɛ ne bɛ school fees ne nsa nka ebi a nanɔpɛ deɛ doctors aka kyerɛ no no ɛburu nipa so na ɛkyɛ nipa so maramare nka sɛ deɛ lazarus wuyi a wotumi maa ne sɔre ba nkwa no saa nyame no na ɔde ne wato no so ɔma adepakyɛ no no nti saa nyame korɔ naa no deɛ ɛkɔ so no wobɛtumi de emuayɛ ama ne nsa ka nti wonya su no wonya awerɛhoɔ ma ne nka no ɛno aduro firi sɛ onyame a wɔma adeɛ akye no no onyame a wɔma adeɛ akye no saa nyame no ɛbɛtumi ayɛ ama no aboro nipa dwe ɛne ne nte aseɛ so baabi a nipa wɔde asa nipa nim di asa nipa wɔde ne nipa nim di asa no ɛhɔ na saa nyame no so ɔno nso sɛ ne nnwuma paeɛ de ase enti ɛna no pɛ awurade sɛ ne nka nkyɛn sɛ emuayɛ ɛwɔ hɔ dɛ sɛ ansa emuayɛ yɛ dɛ ɛwɔ hɔ emuayɛ wɔ hɔnom ampa na prophet Nana Kwesi Krapa yɛse yɛda wɔse paa Priority Salvation Ministry ne yɛpɛ sɛ yɛka ne sɛ nyankopɔn nhyira wo na monni program bia na wɔtwe yɛda mo anim a mopɛ sɛ tiefoɔ ne ahwɛfoɔ nsaka edwumadie ɛne yɛ program wɔ nyame adom wɔ ne sɛ ɛbɔ anadwo 11 pm ɛbɔ anadwo 11 pm de kyerɛ da som du baako a yɛwɔ 1 hour 30 minutes program a ɛkɔ sɛ fɛn sɛ midnight oil ɛyɛ nyame asɛm empire no ɔde ɛne akwankyerɛ ɛfiri adi yam na adansidie abɛka ho nti 11 pm ne monday ɛgyina mu saa kɔsi saturday 11 pm biara 1 hour 30 minutes nti saa nipa no ma mene ne nsia wɔ psm dansoma facebook psm dansoma anaasɛ midnight oil to start your day yɛnhyia wɔ ɛntentan no so 1 hour 30 minutes nyame asa ne empire no ɔde akwankyerɛ ɛfiri adiyɛ mu ɛne adanse a deɛ nipa wɔde ɛboro so ayaresa deɛ nipa afam ɛntimi nsie no ɛhɔ na nyame ɛfa nyame asɛm so empire ne akwankyerɛ so ɛma ne yɛre ɛdɛ ɛkɔ so 1 hour 30 minutes midnight prayer hour yɛnhyia so na awurade bɛkasa hama deɛ wɔhwehwɛ wɔ asetena ne abrabɔ ne adwuma ne awɔ nyame ɔne ne ba asase so ɔnni ne hwammɔ da na deɛ wɔkafa ne ho biara wɔ asase so onyame bɛmana ba wo sɛ joseph anka fiase na david anka serɛ so na mafibos anka lodi ba saa nyankopɔn no ɔmma n'abusadeɛ ɛnka n'atamfo wɔ da na ɔbɛyɛ deɛ ama no obeye de na ne krakra mu de na wo ka che yetiefoɔ ya wo mutie max 89.7 fm max morning di wano pay the america tro mo ɛna no pay jumadie na ɛkɔ so ayeye nnum ne asɛm ya wo ka biara ɔmo mfagidie enso na onyame asɛm ne ɛnumpo a ɛkɔ so na no pay no ɛwɔ mass no ɛyɛ ɔmo safo a ebi ɔmo ayare safo ama ɔmo ɛyɛ ɔmo safo a ebi ɔmo adwuma yie die po ama ɔmo ɛyɛ ɔmo safo a sika a wɔpɛnti a wɔaboto ɔpɛ sɛ ɔka no waduro ebie sa ɛpo na ɛda ama no deɛ ɔhyehyɛ biara ne nna no pɛɛ no mass program na ɛkɔ so ɛnna no pɛɛ no awurade sɛ menka nkyerɛ ne sɛ ɛyɛ ne gyidie safo a na ɛmmɔ awia 12 o'clock ɛnkɔsi anwummerɛ 6 o'clock no na nyame a ɔma adeɛ kyɛ ne no a ɔtini ne radio kɔtɔ mass no saa nyame no ayɛ ama no aboro so ɛwɔ yesu kristo din mu ka amen ma jesus amen prophet Nana Kwesi Krapa ɛna ɛgyina mu sɛ ɔsɔfo pɔmpa ɛwɔ Priority Salvation Ministry ya ɛwɔ Nkran Dansman prophet yɛbɛda wase na yɛakae wo sɛ de bia nso yɛbɛba wɔ hɔ no ama waboa me yɛda nyame ase amen amen amen
ya prophet bi ekwan mu na kese ya ban so de na ya ba ne sa abusua max 89.7 FM maximum dew ena wasogu so a wutie yen no ye beka se da wase pa na nyame aboa mi ada wafa prophet na Kwesi Krapa so mi ada nyame ase die na kese ayeye no mu ani e wono na ye fra sedan mu ye bedan ye ho aba na ye ban aja ye de news headlines niema etwagu ade fontentam fidie no so say ye vlog say ye blog anampo se newspaper headlines na air trend ne wasa wote wo wasom ye beka ni nyina ede akire obekoko channels ni nyina nso aka ni nyina bom ede asomo anopay e wo max 89.7 FM din dia bana krant ma mozino ye dan ho abasisi a ye ba ni aka no ye de beto aso ama ye basisi a Asampayetia Obanyansafo so wo bunubia wonka na asam Ze mafutu sam kakre wa asopeme Yo kofi oman ya woman Omani ya mama Yenyi baby akọ Wacha za ya wareni Wonsom wanyinyi pa Asade pa wofio ye Yamo yembera ye Ebe ya ifuyena Omaya umano Omaya mamana Adiwaya nora Yamichata Yemana renya Max FM 89.7. Sawaya wanabe Yamo yembera ye Ebe ya ifuyena Wanso wanyinyi pa Asade pa ofio yo Yamo yembera ye Ebe ya ifuyena Amabe ya ifuyena utie ni ye kwon ye di kanka kire wo say ye ban ye di news headlines no ebesomo entinsem a etwagu okwa krata ni mu say ye vlog say ye blog say ye social media site be bia sasem ne for mine ho na ye kana wo sa wotie bia ye beka ema watie ententem gya so ye nhyasia na ye hyasia e de free daily graphic de bokrata no emu obone homra ne say truth and accuracy every day na ene daily graphic de bokrata no hwe anim kesepa edemu was National Sanitation Day relaunch and last week ye de to munyina manim say Ghana Mampani His Excellency Obra John Dramani Mahama ene day etu dwa say ye dan yara Saturday ye etwamu yi we moden aboa na National Sanitation Day no wo mu se na wo hodada de mu na so mba ye relaunch se de be ya be ma amanfo na de hye na timi akeka ho ne ba na ho ne die hu nsam so a eja Ghana ye timi akwanim tikase pa eda daily graphic the bokrata no anim no ena makenkan bi e de ma wo se National Sanitation Day relaunch na say President John Dramani Mahama ekoka empanifo ene ade hye ho a
wɔn mu de National Sanitation Day no ɛhyehyɛ so ya na enya asɛm ketewa koraa na National Sanitation Day no ɛkɔ so no na emerante kwa wɔn bɔ adwuma di dwuma wɔ man mu no ya tudo na yɛta from say bar stop boys bar stop boys no dra ade fontintan fidie no so a ɛne baby efihye biara emerante be kwa kɔhwɛ fini no mayi afiri wɔ sɛ gata simuni ade Ghana mampani agina simpie so eboa ɔwɔnom aba so so mo ayade papa owie no san ye donation ɛne sika fam ɛne tools me kyerɛ ne mo betimi ayusuo ɛde dwuma no sɛ de bɛya wo man ni mu betimi ate no ne nyina so wɔdane ɛde ma wɔnom a ɛnyɛ asɛm ketwa na kyesene ekopie mu ɛwɔ Daily Graphic de obokrata kɛsepa wɔ mu no ɛna makenkan bi ɛde amamo no Minu amamefa we entwa so in free graphic online. Or say 3 Nigerian nationals noted from stealing from parked vehicle in Kumasi have been sentenced to 20 years each in prison with hard labor. Na chese ni nyina ne say alata form yensa ukopie Asante Mantem won kropon Kumasi a wonum ewo ho ene aposifo aso won paachi ede wo makwadina asɛmdibia ama sesi a yabo won kwadu ama court no ede wo mko efiase emfie no poli aduo no 20 years with hard labor ni nyina ne sɛ wonum dwuma mu di ne sɛ car kwa ya pake wo eye car park no wo mo sori a ene car na ye komu inspection na kyese de ebehu bia no ne ya tabiri Africa ni mu a kyese ye mi said oni se car no anase niema no oni pe anase ompenti ni nyina ne say ya convict wo mo ageli wo mo for 20 years with hard labor wa bra won ebokro no e wakam ene enkrofo ye omuni pa bon semuntie ne Facebook uduru ho no ma Ghana Police one mu page kakraka ewo Facebook ho ma asema akoso ya kan ene we de nkrata tenten ena Ghana Police Service ede beto dwa ya na wo kire mu se 3 Nigerian nationals ya akoso ya ka omo hasen so won ye nipa bonfo papa na wonu mu dwumadi a wo mu di ne kese Asante Mantem Kumase no mo te ena wo mu di nipa bonefo sem sadia wo de wo car sadia akoso ya di ka no asi ho no me se menimu ala so mo ayo mo ho auto mechanics a uma yo mu auto mechanics no wo ne nam ho no mu Kumase Metropolis ni mu na gya wo mu wiewia wo made na said process adom no e de atojo mo se 22nd July 2025 ena suspect ya wono ni Dini Francis Friday Linus Agbovi ene Russell Egnaza ena kesanya sam ketwa mo de omkopie mu ewo Atasemanso Circuit Court na proceeding ni kwaso na wutimu se Francis de na waye mmranti wutimu se charges ya de bo ni nyina wankasa agya wakana no atom wotimi kana no tum na agya yemani mfiedu ha leba waje ahye no ho ya enye asam ketwa afede Francis yi beka wasre asam no de na nka oye na dwen sakagya woya na omotimi aboa nso se de nyema ekoso de oso hwa ni ma onu onye guilty ena court se wonye guilty asem fiti ase wo so wo ye guilty ye den na se wo so wonye guilty biem kona ko ba bi na da ena fe wo so mo hwa enkrata mu 22nd July krona na je se Francis yi wa ma na ni abre den se kwadu a ye de bono no won de onye guilty enso da Ghana ha mamra wa ha ye de ye adwuma entimpanifo hwehwehwe mu na che se owura Francis ni nua no aka ne ye ka ho ene wo wonum animu pa mo wo YouTube no wo manimu pa wo de titititi ayi no so a anya sam keto akra Francis ni onua Egoneze wo se hwan no wo manimu mu de sisi ho anya sam keto a ya che se bonefo sam se ye wo no makwakodi na nyame aye wodom agya ya so wo no mu pa chi next time ko obi kuro mu a wo de mmra be ye adwuma na sa enkrata amenkenkan bi amawi Ghana Police Sadom wo no mu page a ewo Facebook enti obetimi akọ na ja wudu wani akire mu ho no ja won so akọ kenkan bi pa na said ye omu twa to akọ no this successful prosecution underscored Ashanti Regional Police Command unwavering commitment na che so ma yo madwen se kwan bi o mefa so na kro no eto atwa ewo Asante Mantem ne Ghana ha nyina no omamodin ama ye ho adwuma no owura Gordon Ahianyo eno ye deputy superintendent ewo Ghana Police Service wono head and as a public affairs ewo Asante Mantem na jankrata tintin ne nsa ehyehyase Mamento so in free my joy online and where your joy online for and a day abetudo say
boss em se wo mo de ayifo no nipa bonfo no toto me hu se mo de ato mo san fanto hobi mu ayesre mo ai line no sa ego na eze wa wo hwe nani mu a wo de tintim ho ya ne kese papa mpanimfo nye se nkora wo ba kon so de Louis hwan Friday Francis Friday de ne kan nya go na eze no kwa no kodi dwuma no fo mo nyina de ne ka ho enti wa wo hwe wo manimu a wo mo de sisi ho a ewie ankrofo ka ko so eye yento aso Minua Mamenfa we ento aso Free Joy Online. Or say Mahama pledges full implementation of election violence probe report. Mahama pledges full implementation of election violence probe report. Na chese ni nyina ne say yemampanin Owura John Dramani Mahama ena nei wode atodwa wo kire say eya mfimpinu ene aduonu aba ye to ye no ya ye di ekọ ya akopie mu ewo mfimpinu ene aduonu enan na say 2020-2024 election no eya ade say ukopie mu o mia ne mansini ba bia entokwa ene bonefosem ekọ so ema ni nyina nkamfo ano ebeduru nanim na sesi yi wode atodwa wo kire say kadie bia ehia ya ese se wode ma wo mo ho kaaye no wode ebema wo mo na eno eye bosha wo hye na afesu wo hwe se peri ye eno nokoredie ebekwa masafo ise de ebeye a wo mo betumi enya atentere ne enti eneyi Owura John Dramani Mahama Ghana ye mampani eno de ensem nyina wotudwa wo kire se ai wo bebo modern na niema nso atumi akoyi ama eye victims where dey me fan e dey free imas yen airport ayi so na we see a National Communication Authority the ensa aka enkrata bi dey free multi choice Ghana say na wotwetwa mu so ye ka say just DSTV for empanifo so wo anyo mo niema yi a e dey say ye be suspend wom enti no wo ensa aka enkrata dey free multi choice Ghana na say empanifo to just say ke ba be suspend wom so ma respond say ne letter call letter ba na letter no mu no say empanifo e kire mu no ena no adra September bosumi da na etoso enum ena wo nsa etimi ka sa enkrata yi ya na multi choice Ghana agi atomu pefe say directive na honorable minister ya na wo hwe enkrahu nkitahudi ana say enkrato ho nsem papa Jata George editu dwa no wo magi atom pepepe say pricing system no so a wo mo se wo wante so a yeyi wo mafirim wo no mbete so se de be ye betimi aboa no wo mu dwumadi o mo ye no so agya Ghana for timi enya ho emfa so bebrebe na se de medi kan se wo mo kwotena ase ye stakeholder meeting ya chese na chese mpanifo kasasi o mo kwotena ase kodi ye no ko na wie ye na sa adwempo yi eba ye ya na multi choice Ghana for ka chon se we die process na Ghana mamra na di wo mbe fam ni ade no wo mo pese wo betwe ne tintan bia wo agye atom se wo musika no omo bete so aye hwe anim se hwiebe enadwuada September bosumi da etoso nwotwe afempem yenu ne adonu nan mu a empanifo ne nhyehyɛ bekoso na agya won watimi atetetete so ya enye asem ketwa nti National Communication Authority enagya won nsa ehye sa enkrata isi a won sese mo pankyire mu bia enoma 6 airport city Accra mo mra hona mo ne wo mo emfa emesisi eni ya enye asem ketwa kra nti na kyese no kwasem se wo magye atom se wo mo beti so because anu odin na what we be say nya you be say o mo be close in down and because o my man so monte so wo we die enkrata ye da ho di pefe so mo so mo agye na no busu mi bia mo tua san mo tua fili say enti Ghana yes ga keto 500 nyina wo ebi wo mu depending ne wo so no wa bra wo start time ma wo head and depending ne wo so no 500 bi mu tua 800 bi mu tua 1000 e chenya Ghana for when mu ma mo start time we dey say nyo yes ka keto wo ne abufu wo mu say wo to na say wan hwe na dey say wo ti adwuma mu dey say yen anopa no nsia kopem no nsia ya say boso me so sika e ka na ba fie ahye ahye Mama Fawe Entwa so Free Graphic Online when say court cautions family of slain immigration officer. Not just saying nyina ne say immigration officer Bright Awe. Ene a friend is Stephen Amwa ensensemia ekwa wi akire ye say Bright Awe ya bone so bo se wono a na aku na dam for Stephen Amwa no ehun sensem ene bi na mede eba betu dwan na no court kwa setena
wɔ nkrapompuni mantam ha na ekɔ bi a kyerɛ no na otimi sɛ ɛyɛ Stephen Amu abusuafoɔ wɔn bonyo so ɛne ti Bright Awe ne lawyer ya wogina mu ɛma no ɛyɛ adeɛ sɛ asɛm ni nyinaa kɔ na wieye no na lawyer apie afri court dem mu abusuafoɔ ne yɛ sɛ ɔmo dɔ mo sa bɛkeka ne kakra enti ɛkɔyɛ mente me ho ase ɛnɛ yi court ndi aba bɛto dwa wɔ kyerɛ sɛ asɛm na ɛwɔ asɛm dibia ɛni ɛma busuani bia ɛmfa ne ho nyim na deɛ wɔnom yɛyɛ no ɛyɛ adeɛ sɛ ɛnkyerɛ ni so ɛnkyerɛ wɔ buo ɛnsan so ɛnkyerɛ pɛrepɛre yɛ ɛni ti nsɛm ne deɛ ɔmo yɛ ne nyinaa no ɛnɛ court na ka sɛ ɛnyɛ na so wɔ mo anya yi a no kwasɛm ni court no ebegyina ne nan so abu atentene ne ɛde atia abusua no enti ne nsɛm a court no ɛde aba bɛto dwa ɛfa ɛyɛ Stephen Amu a na busuafoɔ ho ɛno no na me fa wei ɛde free Ghana Web de aba bɛto dwa sɛ ɔbenfo Professor Jenana Opoku Agyeman a wogyina mu sɛ vice president ɛde ama ɔman konkoro Ghana Nyankopɔn ayɛ nadom yie paa ya kyɛ sɛ wɔn mo ne yɛn ɛkasɛi no nyame ayɛ nadom ma nakɔ akɔpie mu sɛ yɛ ka professor foɔ na wɔn pɛ na kyɛ sɛ watimi ayɛ vice president ɛde ama the African Union ɛnim AU sɛ deɛ tie ai wɔn pɛ na watimi agyina mu sɛ vice president ɛwɔ Ghana ha sei no wɔsan akɔ gyina mu sɛ vice president ɛwɔ African Union wɔdeɛ ɛyɛ no onyam hyɛ kɛseɛ paa ya ɛnyɛ asɛm ketewa na wɛnu owura Samuel Okudzeto Ablakwa wɔn wɔgyina mu sɛ minister for foreign affairs na nanu ada wɔde kɔto Facebook ne Twitter S ya wɔka sɛ wɔdie Nyankopɔn abɔ Ghana fo ho ban papa no wɔyɛ Ghana fo adom wɔn ne wɔ ba the whole Africa watimi ayɛ vice president ɛwɔ African Union kɔ ne mu no ɛno te kɔda nkyɛn a wɔn asan so ne wɔ ba kyɛ sɛ wɔboa na yɛ mampani John Dramani Mahama ne dwumadi a wɔdi wa Ghana no watimi abɔ n'akyi dɔm no wɔse wɔde yɛ historic ebi nsi da sɛ wɔba pa timi aduadua mu abɔ ne homɔden akɔkɔpem saa empempenso yi ɛna no wɔfa saa akɔnya yi so de ahyɛ ɛmaba a wɔtitiriw enkuran sɛ sɛ mahu ne Professor Jenana Opoku Agyeman ɔbenfo ka ne din ho mahu ade a watimi ayɛ enti woyɛ ɔba na sɛ wo wɔ Ghana hanom a adesua bi na wosua miawani na sua de owura Kudzeto Ablakwa na ɛkasa yom wɔse adesua na wosua miawani na sua de sukuu bi na wokɔ sɛ wokɔ sua adwuma bibia woyɛ bia no woyɛ ɔba mo ani na hɔ na yɛ ne yie na hunu sɛ akatua papa bi dan kwama bi wobɛtumi anya akatua papa bi a enya asɛm ketewa koraa na wɔkasa na wɔsan kyerɛ mu sɛ Ghana mampani deɛ wɔde ato ne na koma so sɛ bibi te sɛ gender equality and gender representation mma deɛ mu a obabo no homɔden paa sɛ de bɛyɛ ɛmaba wankae a wɔn mu ba no wɔn bɛhu sɛ maami kura so osua adeɛ kɔ n'anim deɛ otimi yɛ ni me so me ebimia mani kɔ m'anim a ɛnyɛ vice president ko ana mɛyɛ ɛwɔ African Union kɔ ne mu ne motimi ayɛ president enti Professor Jenana Opoku Agyeman nkonim die ne kyɛ sɛ ani sɔ ne ahofama nyame ayɛ adom a African Union for etimi ɛde ahyɛ no no ɛna gya yɛ kenkan bi ama wei ɛyɛ Ghana Web Inia mame fa we ento aso free graphic online how I say Kennedy Japan. If your vision starts with the IMF, you have already failed. Not just Ora Kennedy a compre con Japan. Ya wonon so pre Franka dibre ewo MPP or sono amanyo kwonimu. And I ne wakotro atuni Instagram page I watch it say. Sa we ya kandi for anasa we obi a wo pre Franka ama o man Ghana. Say yanto wo so aba say president anasa kandi for. Now the IMF na the International Monetary Fund ehya se ewo wo campaign mu ana odwumadi enibia na kire se wa amwa wo ye nkuku odifo enti eneyi owura Kennedy akompreko Japan eno de ensemi nyina eto eye ne competitors no anim anase ne opponents anim a wo kire say if your vision starts with the IMF you have already failed. Ebusua yentoa ensem no so ne wede medi mirikate de ene mabawura wayekefo meche West African Examination Council one mo official page anase channel ya ewo WhatsApp ho na mabo awura na saa channel yi ehwe wasifo no ene BEC fo de nyina bom enti ubowura ho nso awoso be hu ne ekoso ho ya enya samketo akora na sede wayekefo de ababetu dwase school placement nyame ya doma September boso me da etoso edunson
17th enaja placement ne be ha se akoso ya school for ne ye hwe nim se wie be October bosumida etoso edun wotwe kopem aduonu ene wo nso be ha se akosuku na waye kasan de baba to dwa se mo amukwa akotworo sa enkrata ya mebobbo so no mu date nie ukwa kusa wo tworo sa enkrata ya mebobbo so ya wo date nie ene dwada ene ye Monday na chese September bosumida etoso enwotwe ewa afimpim yenu ne aduonu na enum yi mu no wo kwotworo business management ya ebo 8:30 ya tinie pa o ebo 8:30 am a mo amotworo business management no mo ho akodue mu a akopem tama duba akobebo ama sima aduasa apa ho sanso na mo amotworo physics ese ni objective no awie yi enededu enedwada ho asem na meka ebo awia donko so a mo amotworo physics ese ene objective no mo beto aso atwo na kese ne nkrata mienu na asukufo no ebetworo nyame adom so a wochena akwakoye Tuesday September bosomi da etoso enkro no mo amotworo French paper 2 and French paper 1 mo je ne ye ba o French paper 2 and French paper 1 monso eja monso be hye mo de na se anopa no nwotwe abo apamu aduasa no na mo ahase yebe eduba kwa abo apa ho sima aduasa na monso mawie na fe wonu amotworo ICT no sa wo tworo ICT a wonso ebodonko a na wonso eja wakwa kwotworo de ya enyasem keto na Wednesday 10 September no mo amotworo literature and English said ya mo kan prose no mo so ba twom de anopa pepepe 8:30 na mo de akoma anim akopem 11:30 na fe ebo one na mo ye biology practicals no mo so mo de no mo nyina anti biology for no tworo no na English for no so tworo mo nyina ba tworo no ebrekro na na Thursday 11 September mo so amotworo commerce no ye commerce mo so ba tworo no 8:30 anopa na fe nyame ya adoma ne kurakura mu kura no 12 September 2025 said ya na ayifo no artfo no kan GKA no mo de mo ba kwa kwotro mo general knowledge in art na jamo so mo de ne 2:30 pm ni nyina nkanfo no wa yake so mo bo mo humadin bia se information bia wo se mo nsaka na mo asote no wo mo de ebebre mu nti wo foforo bia wo de be ka ho na wo questions bia wo mo de ato mo mara wo mo WhatsApp platform no so na mo ni wo mo fa emesisi ani enti sei na mo betro nso hwe efiri na akopum fiada no mo arrangement no ebekoso enti ne wa hye ne nso papa okay me nua ma me fa we ento aso every year Ghanaian Times or say Africa's local government must drive growth through trade investment owura wamkele mene ena wode atudwa wo kire say eyade se ubepiem ewo oman Ghana mu anasa bibrem hanom a ya mansini ne ya mantam no wo moboa ema ya economy no etimi kwasoro yie pa na boa moboa enesen adwadie any efe ne say business nkete ya ekeka ho no any investment ahodo no a wonom eye no eni nti ne sesesi a no economy ni se ebenyini na akona nimu yie no wo momodin ase wo mo be hwe se wo mo be drive attention akoho ama adwadie wo mansini eni mantam no atimi apagya ne muni so pa na atimi ama ne homene so se de be ya o man Ghana mu ye adwadie eni ye ne economy no ebekoso yie ede ama yen yie pa we eye owura Wamkele Mene, Secretary General, African Continental Free Trade Area, and I would ensemi atudwa. Na koso ye wodwedi ehu nsem de me yenko aboso okan na me fa we e de Free City Newsroom one more online portal no eso. Was say aboso okan traders to eject foreigners in petty trade. Na just say one more so mo ye edwedi enkuma na ensese wo mo no mbeye enka obi a wufuru ukrom ba de kasika pudu eta wata so nyasam ketwa na nka wo ba na sika hye wo ho na waboa amaja wo be investment na wanya sika pudu wo ho na nyase bia yen agira kwan so yes pure water ne ane adade no wo ne yen nyina ba be yabom na wo ma motonton ka bonnet ne adade nketenkete ne nyina so wo ba be jabo so enti aboso kan spare part dealers association na wonum de ato dwa se nyame yadoma enadua day September boso da etoso nwotwe womo embark on some exercise bi ebe kire se woni pa akro se wo ba Ghana na obedi dwuma said the Ghana Investment Promotion Center at 2003 at 865 no ekire no side de nkuma no enye wo dia
eno bi de enye sese wo ye wa Ghana ha ya director of communications owura Tachi Ado association head echirem se no kwasem se wo de ombe mia o mani dendenden abosuo kanfo de ombe ye pa da chese wo mu gina at 27 at 1 no so no won behwe se wo wunya Ghana ni a wo ye bodwa adwuma se wo gina kwan ho a wo ton ade se de brofo no kan hawking ni trading selling of goods in stores and market ni nyina no won ba be yi mu nyina afiri ho adwuma no kura Ghana ha wo mu kire mo munya bi nye enye kakra bi a wo no manya wo mo ye na mo ba ba gi aboso as foreigners an wose nya kakra wo no manya wo mo ye no na mo ba ba gi aboso no mo so mo kwakodi den ano mo form anu nkobo dan na moja ba wo no matafretafre wo mo se we di wo mo nya de wo be di ho agorokora antie ne de wo nipa koro wo di dwa wa aboso kan ni ayi enkrampuni mantam na ne importam na wonum se wo nya Ghana ni dia na wo se wo kope ba bi te enya sa adwuma wo ndi be di wo no enya asam ketoa na enya se bia wo mo de wo ma no fafa wo mo gina Ghana Investment Promotion Center GIPC Act 2013 at 865 no so and wo di be di sa adwuma ntia na munya ready wo ye foreigner dia se de wo no mo e de atodwa no so mani abre pa e chen krodom many amameva we free joy online or say engineers and planners takes over Black Volta and Sankofa Gold project na chese ni nyina ne say engineers ahodo na nimdifo ahodo no a wonom ehwe former gudie ho ensem so na ne wonom akwakopie mu Black Volta Western region West Africa ena wonum kire say ade se wo bepie mu Ghana ha yam Black Volta na fra mantam mu no gold na se sika kokko eni agudie fo magudie bebre mu na wonum ho asetena kobobo ho dwendwe ho bere kura se adwuma de ebefiri ahyase enei joy online de ababetudwa se enche engineers any animdifo a wonum ebekwa sa Black Volta mu akwakwohwe ye form agudie no wonum ebehase a sesi ade ahoboa egu kwan mu a womo ahyase a emisa na mamentoa ensem no so na wedi arahosem pa kopie mu ahafo regional na yesa babetodwa se police officer wa committee suicide wo bra na wodi ni dwuma na enchemu no eba wonu se wo prosini ya wono wodi ni dwuma wo dawyaw Dua no maye ne sam okay Dua Nkwanta ya eno Ewotano North Municipal Assembly no emu ho na ja ye posti ne kwa ya nka wodi ne dwuma kakra ya enye asem ketwa eni se na anu ada September bosumi da etoso 9 no kopie mu ewo ho no ma na je se papa yi kura wakwa dwuma wo ye ne bibia se se wo ye wo wobi nim ne ba ye abrante kwa atese we onya kora no nso wonye panifi se Sergeant Brown de ni mfie no eye aduanan na chese wanyi kakra kora ya chese waware a chese ne mamienu mu a ene se obi nim ne si ye chese watimi committee suicide pa ewo bra wo di ni dwuma ewo Dua Nkwanta ya enya sam keto enti no nyame ye nso adom nso e ma chese asem ni si ye na chese ania ye nyan ya wono edina ko St John's of God's Hospital ya eno Dua Nkwanta kwakwaye autopsy ne eba ya wono abanya posti na wodi ni dwuma warefo ya ne mamienu wone ne yire nete na wodi ni dwuma wa dwuma ni mu ano wotimi committee suicide na wadi emu aye werem pa enti jese wo mu de na kwa hospital amkwakwaye autopsy yidie ne eba fira kire bebabia nso no eba ma ye tiefo ne ahwefo ensa aka enti prosini ya ye frɛ no Sergeant Brown no watwana nanom wo ensie do no agye ne nkwa afi ne nsam nanso mpanifo so ombeye nhwehwemu ahu sɛ wono na agye ne nkwa afi ne nsam ana sɛ obi energy ye wo hwɛ sɛ de yi no na body ne da ho no a yɛse wodi tuo ne kyerɛ na bodwe ase gye ne akosia yɛse wodi tuo ne kyerɛ na bodwe ase na ono angaza na yɛse according to a friend say resource no wonum kyerɛ sɛ wone ne yiri nya akasakasa asemuni wadukopie mu ewo charge office asemuni na charge office na ni tuo ne da ho enti wo hwe a na me mete sade na na wo bebo ohutu awu kwade ne me fa kwa diska durai ya du kwa diska dura se ne wanse asemuni we hu sika duro no so be ku no hum na wa ku hu we se kwa
but me on say say ade ne de so first omonye autopsy ehun ni kwado o meka say enye ono ne kun no ho oh and it is alleged what you say anytime according to reports and now say friend say sources no until it is alleged so say autopsy no ebepie ai ma me fa we ento aso City Newsroom was saying government allocate over 30 million to promote culture tourism. Asemo. Government allocate over 30 million to promote cultural tourism. And asuya share tourism hon some so and a day atudra watch the say a idea say abano edisika botine 30 million Ghana cedis. Ashe eye yakwansra hwe honsem so. Ni nyina ne se opese oboa ema o my Ghana musu yakwansra hwe honsem so mecha tourism etimi so ejina brane se de be ya enipa firimia na se kro eba o mamu a yen tourist site no ana yen krabia ho ayi no ebetumi nso so ejina brane nti ne die osoafo a wono ehwe tourism ho ensem so e na ode ensemi nyina atudwa abusuame ntra ensem so we dem aduadue mu abepie mu e wo BBC wonum online portal no so ene won dia atudwa se Boko Haram fo ekunipa makomako aduosia anadwo ba akope won afa so ekunipa makomako aduosia ewo akura bi a eno ewo alatamamu na se dem panifo echirem sa jihadist group Boko Haram yi nipa aduosia na omuku wom no nyese bi a wom wo ho no ma no makoye Boko Haram fo ne bone ena omakoku no Nemo Satama na Boko Haram for edu northeastern part of Borno State. Said can say Borno State no. And just say abufuo obi nim ne ha wo mu said yo. Wo mu sane tuo so ne gaha dika. Wo mu kunipa no te say enkokọ pa. Ya enye asem ketwa. Na sa Boko Haram sensem sha se enye ne. Na ye nyina ye nim say eja ekofom. Sa na akoya te say de waso jana ejana nimu edum no ase no ebi hihye honom ya enya asem ketwa anadwo ba akopɛ o enu da yara wo mu ma atuo so se ho na ahye wonum abufuo se de yen so no obi won tokwa wo so no won girlfriend bi ya problem obi ntimi hu ene wasane tuo akunipa makomako 60 ya enye asem ketwa na we ka ho a Boko Haram fo no won bo modin akunipa bebrebe ama nipa be 2 million adwane a je se nipa wo maku wom de be say 40,000 na just say nipa ne edroso pa ya enya sem keto mo de konkutabuo mu free 2015 eba nipa Boko Haram fo na kuom no enya sem keto bebre nso adwane se ne ote ekura se na wonye baabi entena ne yekunkum ande no so o ma ne ho so a baabi obedwane amfa so oba Ghana so okọ hiu na wadwane ede atwa baabi ono so benya na sumdwe nti ne Boko Haram fo no aye ewo Borno State ya eno ewo Alatamamu no eno bi ne akenkan mama no pay yen fili Alatamra ya my Ghana mo yenko eye atifido mantam wo say government to complete all abandoned projects in teacher training institutions. I name Deputy Minister of Education Dr. Clement Apak eno di nsemi nyina atudwa wo kire se eye aban no anase omampani ena maban ne so ebehwe se adie bi anase uncompleted anase adie menchere sempo project no ya ewo training colleges ahodo no amu a aban dada no antimi anwie ana empo aban no antumi anwie no ade se Yewura John Dramani Mahama ebehwe na woye ni nyina amani nyina nso so atumi agina na wodi ensemi nyina tudwa wabra na wo mo epaw teacherfo a wonum ewie entete yesuapon no ai ena ne wodi tudwa wo kire say government to complete all abandoned projects in teacher training institutions na chese ukopie mu a ade se aban no be incompleted and as uncompleted ayibia ewo training colleges ni mu emu ame enfa we ento so na yenyim se na wotwe twam na no fiada na jese bra Charles ya dodo na anim se efre no shatter the wale an kopie mu ewo fatu afasha ya na ekoso no ase na sede na manfo ne adehye ni nyina ehwe nanim so obeba no obi wo hokro nkrofo kra ka se o shatter wale de seja they say any problem sa wanya wo pen baby atranya de obekọ
enso bra chase mie nani ekọ ho no ko di dwuma kese pa ewo ogwa ya na enye asem ketewa na wogina stage so a ya na wo kasa na wo se no kwani nyame anim ni ade bi wo ho na wo ye na se wugya ya wo akonya so betimi aka wo so no woto e wagya ahye da eye se wagya ahye nti no ene watimi agina asimpie so a wo ka se wagya ahye enti wo nipa kro nso wo ye bibi na se wagya ya wo so betimi aka ene na wo mo fans ne ka se o Shatawale wo boa ehye na wo ka se wagya ahye de wo nya ene wo se o no kra sam na meka no magya ahye se magya kra ya mile clean man na esan se magya ahye nti no ene matimi agina simpie so a mene mo atwetwe komo emo de oma adehye na manfo na nije papa ya te so no akra gina stage no obusa se na da na moni age sa na mo se ya ni age se ya hu ana o se ene moni age dia me so mani age me moni age pa nya sam kweto na enwum ne hyase e dance o kin na the whole Ghana ne nwum bebrebe kura moko hey no wodi ni nyina fefemu a my level nyina wodi bi kan ho eboa ye e ma fetu afasha eno ekopie mu ogua no ekoso yie pa nti bra chase no so ne dwumadi a na wotwetwe mu kodi wo ogua ne yakenkan bi ede amamu ma yemfiri ho no mo emra eye telecommunication ho ensense mi na wotwetwe mu e na ye de tudwa ye kire se eye ade sesese aban no aye nhyehyeye a wo pese wodi eye Airtel Tigo ene eye telecommunication ekabomu na wonum nyina edidwuma baako na nei wosoafo a wohwe yenkita hodie ho ensem so ene abefo ntinta hodie ho ensem so owura Sam na te George na wodi tudwa wo hwe se government assures 80 Ghana staff of job security and financial troubles. Government assures 80 Ghana staff of job security and financial troubles. Na chese ni nyina ne se eye Airtel Tigo adwuma yefo a won ewo oman Ghana mu no owura Sam na te George na nei wode ato wo mani ma wo kire se eye enhyehyeye ana nsakireye ya wonum eyeyi eye ade se beboa wo mo ama eye workers a wo mo Airtel Tigo mu no wo mu sikasem ene wo mu apomudensem ene wo mu asetina mu atumi agina yiye na sa hyehyeye wei ni nyina ye se wo mu be easy anaso wo mu be yi eye ahokyere nketenkete ne wo hu sa meye adwuma so sika ni mi botom no wo mu be yi ni nyina afiri adwumayefo no botom se de be ya adwumayefo no so ho betimi ahan wo mu ensem wei efie rasam no kosia wo bi afaka ho na yetam no ko ketekete na ja ye hwe so na ye nto so na ne aka ye mfa ensom yetifo ayo we dia we so kasem kro no si Boko Haram kills at least 60 in overnight attack on Nigeria village ai na chese Boko Haram ho nsensem a na egusu a etwa gu no na chese eda baako anadwo baako Boko Haram fo atumi akun nipa bebro eye aduosia ya obi ni madekode a eha wo mu Ebusuya Mass 89.7 FM Max Morning do no asugu so awutie no yaban de ne yaba so ani yaba de ama yenim se news headlines ya bobo so kakran ebu ekwa akoma pa se abuso kanfo so wo mpre ma foreigners eni dwa wo mpotem o se Nigeria fo ya wo de Kumase enipa bonfo amanfo car no mada no moto engineers wiawia cars ne ade di dwane ko ene so oba na wo ye na adwon so oba ye car na mo ni bebo an so herabasa wo de car na dwane eno so aban atimi aboa ma yensa kan a agya wo manya mo sentence stories ne dawson se de akosua kan ye Airtel Tigo ya e ba se ye ba be magi de ne adwumafo adwuma ba be bo wom no musika sema kofom ne da bi ba be to dwa se eno so no se ye kan nyina bo mu krampa adwumafo still wo benya wo madwuma ye sika omo hwehwe nso wo musabetimi aka ensam ne dawson enti we de ye dan ye ho abasisi a ye ba ne aka bia beto aso ama nemo bia ye kwe no obi edi na woda anase event bi koso obi wo ha ne maame ne papa ewu ne busuani bi ewu aboto ne wura ho papa fa enkranhyesem efa 0506367196 so ne yenkenkan enhye nipa no enkran ema no na ne odi ni birthday nso de wo de fa hoba na wo de pictures ka ho ebe posti ewe social media platform no so na ja wo mo so atimi afele good nti ye ba sisi a ye ba ne aka bia de beto aso ama. Welcome to Monday Morning.
Max FM. Max FM. 89.7. Seven FM Max Morning do no asugu so a wutie no aseda ben ene yemfa emawurade esana doye ntino kwasem se ne wudi wa woda na woni yewura Haruna Idrisu mumienu nyina moka abomu edima woda Tamare emrahye betwamni wono so wodi na woda ene na happy birthday kese pa enko emfama owura ya opreko wono so ewo enkrampomponi mantem ha sei wodi ne dwuma se eja wobobo nkakra se nyame beye na dom enti wono so wodi wa woda eja woni no eka bomu edima woda Julius Sakwade ado ene eye wa woda yesi nyankopon enhia no ntonso papa enwuru abrabo so sanso na Alhaji Abdullahi Sedu wonso ene eye wa woda Yes, da ben yemfa mawurade na wonim se ye segment ne de dɔɔso pa ne nyina nso benya mfasode bebre afrimu we de wadawro ma ye dan ho basisi a ye ba ye detective no ebesom se de be ya wo nso betimi amwani ada ho ye basisi a
Are you frustrated by late deliveries? When you're professional, no about installing with AC and TV and the insurance kura essence due kesi every Max Buy abba. Better TVs, ACs, refrigerators, any washing machines, and Max Buy. Now enjoy free delivery and a professional installation within 24 hours, all within Accra and Tema at the comfort of your home. I send you absolutely free delivery and installation. Order online now at maxbuy.com.gh or visit selected Max Buy outlets to start shopping. In Sheshaka Krawon. For more details, call us on 054 401 9552. Hello, Ebusian 4. Your family Nana Dakwa Jesse, the host of the Max Sports Park, and Max FM 89.7. If you joada, Ekosi Fiada, about non-crew Kosi Dumienu Beboa, program no air live on Max FM. Nanika 7 says, Yasisem, about non-do Kosi Dumienu Beboa, program no SIN live on Max TV. And how any Boran Crofireman so, Nyakofa the major leagues around Europe, Bundesliga, the La Liga, the Premier League, Dutch Eredivisie, any their kikam. After so, about the Kutukubon Sem dia, and any Max TV, Max FM, Unim say Bukom Boxing Arena, the BIA ho, Professional Boxing League, ya the Hun Semina, Ebeba Max Sports Park Jumediana so. After so, Ghana Premier League, the Women's Premier League, and the Division 1 League, there is the statistics and all the details you want to know about the local football. And I think a good year sema ekoso yemaemu. Your segment this is the predictor. Emuhampa, ya the matches beba, ya be more odds. Now so what's me trebia dibi. Sounds so any of the big interviews and penifo kukuda omo kasa edimu ewo Ghana. Any we are still good year sem. Omo any omo etwetwe komo. Inti Shiame, minima bedra for if it's Joada, Ekosi Fiada, or Max FM and Max TV. Watagwan, me conscious brethren. Your favorite roots rock reggae tunes with inspirational vibes. Reggae Max on Max 89.7 with DJ NY comes your way every week, Mondays to Fridays, 12 noon on Max 89.7 FM. Reggae Max, feel the natural mystic flow in the airwaves right into your VAs. Warat! Nobody can stop reggae. Nobody can stop reggae. Nobody can stop reggae. 'Cause reggae is Majiwedi tina me dane di wunji di misibisa ko ofi wona me fe eleti so bi pebe dia ka echika me di ochame kwame utie Max Morning Dew ewo Max FM koswa fili masaya se Majiwedi tina me dane di wunji di misibisa ko ofi wona me fe eleti so bi pebe dia ka echika me di ochame kwame utie Max Morning Dew ewo Max FM koswa fili masaya se. My songs are not smiling songs. We shall be all right. Yeah. Don't you cry. Yeah. 'Cause Jah shall wash away all the tears from my eyes.
sɛdeɛ ɛpo no ɛkɔ soro na aba fam ɛkɔ soro na aba fam ne nyinaa nyame nim ne ɛkɔ so enti ɛpo aso akyiri bi a ɛbɔ w'abrabɔ mu no yɛhyɛ wo nkran anɔpɛ yi ɛwɔ max 89.7 fm so sɛ ɛbɛtumi ayɛ din ama wo ɛma wo ho atumi atɔ wo na yɛasan aba yi deɛ na yɛaba yɛde auto tip anaasɛ tech tip no ɛba abɛsom wo ɛduru dwoada bi a yɛse ma w'ani nna hɔ ɛduru dwoada bi a yɛse ma w'ani ɛnna hɔ ɛfa adɛfo ntentamfidie so ɛfa wo phone a woyi so ho sɛsɛ phone no yɛnkɔ nya enti nyame ayɛ adom yɛnsa aka owura Sylvester opoku gyamfi ɛwɔ dwumadie no ɛso a wɔbɛbɛboa na yɛde yɛ tech tip no ahyehyɛ so yɛ ɛnyɛ asɛm ketewa koraa nti mira Sylvester wɔ so a yɛde wase mu akye mu akɔaba ɛde ba max 89.7 fm max morning dew so sɛ brana bɛboa yɛ na yɛmfa yɛ tech tip dwumadie no ɛnhyehyɛ so nyankopɔn adom bibiaa bɔkɔɔ na anɔpa yi deɛ yɛse yɛhwɛ internet safety nti mekyekyere no nyinaa soa wo no magya wo de wama akosua na wɔ ne wadili anɔpa yi na yɛnhwɛ sɛ sima enum sima nson mu no ɛdɛn ne yɛtiefoɔ bɛtumi anya wɔ ho anɔpa yi ɛnɛ no yɛhyɛ sɛdeɛ wodi nkan kaa yɛ phones no yɛnya ne hɔ ɛno na yɛde yɛ biribiaa almost biribiaa yɛ biaa ɛno ana yɛde ɛyɛ but ɛwɔ sɛ yɛhu kwan yɛbɛfa so a yɛbɛbɔ yɛn ho ban sɛ yɛkɔ internet no so na yɛyɛ nneɔma bi wɔ hɔ nom ɛwɔ sɛ yɛbɔ yɛn ho ban yɛ digital footprint na ɛwɔ sɛ ɛyɛ clean nti ɛnɛ no mɛpɛ sɛ yɛbɛbɔ nneɔma nketenkete bi so a yɛbɛtumi ayɛ secured ɛbɛma yɛyɛ secured wɔ internet no ɛso nti one thing a yɛ ana yɛyɛ a yɛhu ne sɛ muslim yɛwɔ hɔnom a wobɛhu sɛ obitumi send the link bi ɛde ma yɛnim link korɔ na wakɔ mmia so sɛ ebi ha so ɔmu yɛ promotion nti womia so a wobɛnya sika anaasɛ wobɛyɛ sɛ most of these links no it steals our data anaasɛ information, personal information na sɛ woni akɔyɛ nipa bɔnfoɔ a deɛ ɔpɛ sɛ ɔde yɛ biara na ɔde bɛyɛ nti ɛwɔ sɛ yɛyɛ mindful of saa links wei sɛ ɛnyɛ sɛ obi send o link a na wode waklik na woyusi na ɛna deɛ ana ɛsa ɛha adwen koraa no sɛ yɛnya saa links wei sɛ na yɛnko akora yɛmmia so mpo yɛsan de to group chat mu ne ade sɛ nkurɔfoɔ so mmia so bi ɛno no ɛnyɛ ade pɛ ɛwɔ sɛ yɛyɛ wɔ internet no ɛso ɛna ɛwɔ sɛ anytime biara no yɛuse what we call a secure website nti sɛ wobɛhu sɛ website no ɛyɛ secured a sɛ wofa web browser no na wokɔhwɛ meka sɛ web browser no ebi ne Google Chrome ne Mozilla Firefox ne ade sɛ wofa na wokɔ search tool ne so a anaasɛ search bar no so na wokɔbɔ website bi ahyɛ mu a deɛ no yɛ ahwɛ sɛ adeɛ bi wɔ hɔ a yɛfrɛ no hypertext transfer protocol ɛno no yɛ ahwɛ sɛ da biara s ɛdi anim a yɛfrɛ no HTTPS wohwɛ sɛ saa protocol no SB ɛdi anim ɛwɔ hɔ nom a sɛ SB di anim a na ɛkyerɛ sɛ website na visit na yɛ secured nti ne tɛm bi wɔ sɛ yɛma yɛni ɛba website na yɛhyehyɛ no sɛ ɛyɛ secured biribi a yɛ intact ɛwɔ ɛhɔ nom a ɛna afei so no ɛwɔ sɛ yɛ use what we call VPNs virtual private networks ɛno nso boa ma information no obiara nsɛntumi nka information ɛyɛ ana nkurɔfoɔ pɛ free wifi wobɛhu no hɔnom a ɔkɔ baabi na ɔnya free wifi pɛ na ɔde kɔ internet so but free wifi no sɛ wonya a wonnim deɛ wo provide saa free wifi no ama wo ɛna wonnim adeɛ a onipa korɔ no ɔhyehyɛ free wifi no wonya pɛ na wade kɔ internet no so a most of your information your personal data on the phone no obi betumi afa na ɔde ayɛ deɛ ɔde bɛyɛ ɛna ɛwɔ sɛ
you update your softwares now they visit internet not regularly. Say we use the phone now or Chrome, Mozilla Firefox, Safari. I also anytime they are update applications we say so that you will be up to date na enkofa as in their embryo. And then again, the last time you didn't come, I spoke about password. Password a very good thing to be secured on your phone. And so we have to use a strong password that will be far for now confidential information here, you know. Only a continue fast. These are just the basics. I also na ko internet ne so na so phone na ko internet ne so utimi enye ade bia din obia bitimi a follow sa ne ma reason na why. Okay. Ora Sylvester we dey yeda wase anopai na ansa na yebeja wo amoako no won kasa ye mu no wo ka se app bi mi de minimara VPN na obi wo ho no mu asa VPN ya wo kan wonim baby a wo benya sa VPN ni afri ne phone so kwan ban so ne ebefa so a ye benya sa VPN bi afri ye phone so na ebiem apart from ne wabobo so kwan foforo bi wo ho no mu a obi befa obetimi enya access and obe get access to our information on our mobile phones. Okay, yes. Getting information on our mobile phones no. Being information on your mobile phones no. Enya dia thing. For instance, honum na when your email say ebia obi sending you maybe free abuche de bro na when your email. So one kasa also hono nim say obi en frɛ so send bi free abuche ama no ne de bro but obi send do email. Nti one hwe na obi email na obi email ne pe your personal information on your chrono ebinya. There is something we refer to keystroke. Sometimes no some of these emails no may contain keystrokes. Because the keystrokes are there a bibi omodi share email ni ma say ubie email no na o type bibi a on phone so only a community from the other end. Okay. Into password can about with me only a chrome bit me your password from the other end. Wa bra there. Into obinya information on your phone there. A quite bebre okay. Na yembra VPN no. Yeah. So VPN no me can VPN no boama u stay anonymous or internet ne so me can stay anonymous say uye bibo internet ne so a obia sheda yeah so nti no VPN no ye obi o your phone so that but if you choose a VPN provider. Okay. So say bia we use MTN you can choose to go anonymous with MTN. So on VPN na you can choose to do that. And I say so bet me I download a credible VPN application. Okay. So a credible VPN application. Bet me I download it na where you see and BBS you have to sign up. And then when you download a credible VPN application, you have to create an account with them and sign up. And see, or signing up, you would have to sign up, and you'd have to provide your username and your password. You stay anonymous on the internet. And see, or signing up here, then you can launch the application. They select server. So baby or seven baby you want your browser your IP address baby I'll say you say obi bit me at Nagana having say but I'm so use VPN na say the IP address no wabuchi and no ya na yini no ma mo ye scammers no fraudsters no na ya na mo de nti no de yen shedan komu bebre okay and okay, but who be here say if you want to stay anonymous on the internet, who be here say will be use VPN na or they
ayɛ ɛdi udwuma. Odi wudwuma. Sylvester we de owura ma mimisa na yenja wo na wo nkokra. Sa ensemi nyina waboboze koba ne say obi enim sa de na obi abowura eyo onu ankasa ne phone so access ne personal information without the person knowledge and consent den na obetumi ayafa ho se de be ya onu nso so obetumi ablock nipa no from getting access ewo ne mobile phone no so. Okay, so say obi get say personal information sometimes no na one kaza onipa na difficult to even come about. Okay. Say obi who say obi have a personal information. Na yentai who just say e bia your phone na you kura no phone na kasa aka try say there is a data breach and I say a data leak somewhere. Okay. E bia your password ne ya de no account. For instance, one of we use iPhones. Phones na kasa timi save your password ne ade ewo baby mao. And see when there is a data breach say e bia obi etimi abwera server bi so and I say abwera baby etimi nya all these informations that phone no be capture be mao a prompt say that there is a data breach. It's a third party room. Exactly. And see quickly, what you have to do is you quickly change your passwords. Okay. Across board, your emails, your phone password, and all those stuff. The second thing so I make say, you say your phone, information be we as BBI, and also as you say, your dibu. BBI, and also na ewo. And see the second thing I make me ask obey and say, you need to get what we call cloud storage. Okay. Android phones will be, iPhones will be. With me a top space kakra cloud storage name. Not what keep sensitive information. Okay. We didn't go on. So they are that should be no here on Sabbath. And no, you're very safe. Maybe I say input phone there and also be file information here. You still know say that information I still have it somewhere. Okay. Into we are secure. Wow. Ora Sylvester Opoku Jemfi yada wasi bebre pa ne ene enimdi a wode ama yen afa eye internet no ehu ene ye mobile phone ne gadget no enso ehu nyame hwa. Ebusuya owura Sylvester Opoku Jemfi na wo gina mu se openimpa ewo Fidelo Services ya ewo enkran ba na IT mu a wonu bom homodin ye pa na wabeboa ye me atete tech tape ye free ho ye na je say hooray ye drew ye billboard no so ya enya sam ketwa na de bia meka se edru samre yi a eya na wo sawudi wadwaton de ba ne mbo ho dawro ma wo opese bia segment bi wo ye show yi so na eye wo de eye wo fe ye wakono opese wo be sponsor so a akonya ne da ho ede ma wo ya che se ho hyehye kakra bi brana woni emedika sobomu ewo ye billboard segment no eso na we de mentwentwen me na asekora me bo e de awura mega cash promo no emu onse ye si na wotwefo from sanso ne wo boso me foforo emu enti wadawroma ebia na wopese wo hia sika bi dia ya ade wokobo besia ye hu ani asekora na ya wo pane enso fa wo phone na bo star 426 star 8 hasha nyame betimi aye wadom ma wonsa aka sika buburu ya enya sankwa so na utiye ya obetimi enya up to 50,000 Ghana cedi aka ne sika no ye fe no 500 million ubetimi enya sika ni bia ebeboa na project bia da wani so bia nso no watimi ede aye mega cash promo ya meka ho asem unya 18 a wadawroma menko honom na just terms and conditions apply na said the National Lottery Authority edwo monsa ahase dedi pefe say we nya fraud we nya fragadam debi eye sika papa ye cha wonso wonsa betimi akabi phone bi ekura ubia obetimi abo star 426 star 8 hash ewo so na nyankopon eye wadom a wani kura no wodi utiri yi a 50,000 Ghana cedi eye sika pudro pa ya ebetimi abo nti ye hye wo nkuransa no pay
fa wo ho gye mega cash promo no emu. Minya o mento aso wo To aso. Ayo. Ene na yen free mega cash. Enwura mu e wo must buy. Must buy say ene yi wonum e the mobile phones ahodo bebre na aba. Na ene de aba eye mu no chia wo. Yi a chese wo bia e pebie. Eye Philip Essence. Wo say Philip Essence ne said de osika tie bia ubenya bi ato. Wo sha sie free Philip Essence 10 eye 64 gig. Na ye sign de 3 gig. Asan aka ho amount eye 845 Ghana cedis. Sa enso na Philip Essence 10 kron wa 128 gig no plus 3 gig and enso so eye 975 Ghana cedis. Na we a wako Philip Essence 20 128 gig plus 4 gig eye 1070 Ghana cedis. And sana Philip Essence 20 kron wa 256 gig plus 8 gig and also 1475 Ghana cedis. Na chese said de usika tie bia obenya Philip Essence ni bi ato. De ehia ne se obeka oh me pegege ketwa. Me pegege ketwa. Wo say Philip Essence phone no eba as low as 100 Ghana cedis. Na chese said de wo so no usika tie bia no. Must buy say be Philip Essence. Na wo so fa Philip. Wo say sa wo pesa wo frɛ wo mo a ɛyɛ 0544 01 95 52 0544 01 95 52 anase abefo adwadie bi na apesa wotina fie na wudidi a ene na visit wo mo website n ewo www.massbuy.com.gh www.massbuy.com.gh. Massbuy say hurry and flip to Essence. Mami enjire mo Max Buy kroya na Max Buy de ye kane agyaden adien pa ne be kan ebeja wonum ho asem de wo ho no manya asem keto akora se season ya ye wura mu free September kwa konanimu ano until sempenfo beka se munya ye ne de ye nya ye da every se no wo pe TCL washing machine ene kettle abomu a enka wokoto wo ba bi foforo asika obetua nya sika keto a enso Max Buy say what the amount 5,530 Ghana cedi we promo kase pa ye wosa wo de ho gem fi say wo gi niema mienu na watua sika fie bi ya edwie mpabo akora emfa no ho sanso na wo ba na wo bagi yan Infinite Smart TV na wo de smart watch no eka ho a ye de be ma 3,000 Ghana cedi na TV ben na wo benya wo Ghana hanoma wo gi smart watch abodin atato na ye de ma 3,000 Ghana cedi I just a Max Buy pay. Max Buy kroya sebra na beje Techno Camon 40 Pro phone na say eye sleek na noise cancellation wom na eboa wonso emwate ne ekoso bia wo wiase no woje sa phone na ye de smartwatch nso atato amawo ene aka ni nyina afua e de ama 3,170 Ghana cedis na kan hunu se wo ye sa de we ya wonya 250 Ghana cedis a botomo na je se enya sam keto akora bomodin na sra yen wade fontintan fidie no so sede de bia ye kanu no www.massbuy.com.gh na woni yen eni kaso bomu bia na wode opese wo order wo de online eja tena fie na yodwo ho ne yemfa wade a wa order no emrewo sanso na obetimi afren 0544 019552 neja wabomodin ama wonsan aka wo de sa promo idie bomodin na fa ho gym na enjoy more for less. Must buy say quality you trust, prices you love. Yen outlets no edoso na no ada monitua na wotwe twam ene yekobie junction mall de na no a na enya sem keto akora eka ho a na tese ye wo over 45 outlets ye yi enkran UTC ye mo ani omo ye nhwanim no free ho no mo a na ye yi circle de no so free ho a na say more than 45 outlets yenye mudeni baby a wo hwehwe ye bia nso no nsa ebetimi akan wabra wo frɛ ye number C na wo log on to www.massbuy.com.gh na woni yen indika sobomu bibia wo pe bia say ye home appliances say ye phones wonsa beka e wo Massbuy wonsa ebeka wo Massbuy dia ene na mamemfa wei entoa so free Medimosis say
hule asempa ababedwa ni nyina ne say wonum aye capsules foforo kra eye medimosis garlic capsules na we say garlic capsules ya eye medimosis garlic capsules ya wonum edi aba adwaman su eye ade say enubra wo mu a eboa ema se wo fa improve wo blood circulation na chese wo moja edi mu afusane yie pa e wo wuntini no widie mu ebie mu nso so eboa rectify stiffness na chese ohunama aye titiriti anasa aye bare no ene numbness of muscles na chese waposo ene wadwonku mpempi no aye na aye titiriti obi ho se muscles pu achebidaabi medimosis say bomodi anaje medimosis garlic capsules ni bi na wonum a sa wa hawi nyina ebefiri wo so ebiemu nso so ekipu cholesterol in level na kire say wo cholesterol eyade say emma soro anase ente nkofom emma chese wani su miru anase wunya heart attack ni ade bia eboa ekipu cholesterol papa eye medimosis capsules ni jibi nanom ebiemu nso so esa detoxify unipadua no na chese wo yo obi a say sorry a na madidie da ye didi ntino ohunam anhye da nya wo fine wo nkɔ hospital nkɔ check ni ade medimosis say wo ye obi a wo chese anytime bia wo feel unusual e wo unipadua mu a je medimosis capsules said ye be ya ebe detoxify unipadua na ama efi ene yade ahodo edi moja no mu afisa na nsoso no ebetumi afiri eye ohudie mu na ne kura no esan boost immune system eye immune booster na chese ema wo nkwamwa no etimi gina ne naso yie pa etimi ekotie enyalwa ahodo bi a ebebo awura unipadua ni mu eni ti medimosis say bomodin anagibi nanom na se capsules wu pe bia to a Ghana ha pharmacy bia de ebi ewa ha ebi emu nso so no herbal shop bia ewa o my Ghana mu no an wo kwa wo pe medimosis garlic capsules wo benya bi ato na wo say wo popie mu ewa wonum ayaresa bia honom a ene na wato adi wo yade a mebe bobo so nku ade a ene na de wo hia ne se wo bepni eye medimosis fo aso eye wo say yade bi ti say prostrate disorders na chese wo ye be ma sabin preduas a wo prostrate no entimi enfunction yi anase niama enkoyie ewo wo mema sem ni mu a yade se wo bopini wo mu a wo mo ebehwe ne asa wo yade ebiom so sexual weakness wo ye be ma ya wa wo hwe se wagudie wo mpam no eso ate ena madwumaden sisi yade ne chese adwendwini ntine wagudie wo mpam so ate de a ene na bopini medimosis sanso ena wo ye oba awo ho ayedin ama wo a ye say bopini wo mo na medimosis say wo mo ebe keka enubuna abomu de asawo yade ama won so wanya akwala ana wo ba de ato wo na so hypertension ya eye mojabroso ampempi ye kano no o se wo bi nku ade abra sanso ena diabetes eye asichire yade wo modi ana bopini wo mo ebiemu nso so no sciatica aya yeto ase entini no a eba ba ye na kokom no nso bo no aya na owa na ne de na ewo so etwetwe no wonam kura na wontumi ennante wo se wuta enya sa hawo ne bia eno ye frene sciatica bo modin na bepiem ewo medimosis sanso ana typhoid fever na chese abunu an enye yadepa ebekun sesi a bo modin na kopiem malaria fever an typhoid no jaundice sa na malaria fever no nso so ewo ho na chese abunu no no nso so ekum ni papa wan hwe ni ya ebekun sesi a medimosis bra omo be sa yare ebiem enodwoye ya ye friend stroke no bra wo mo nso wo mo be keka enubuna ediabom asaw yade sanso na STI na chese sexual transmitted infection eno nso so wo ba se wakodi agodie mu ewo empamu na enam so ema wanya sa STI bi wo ba wo mo ebesaw yade ensan enso wono mo a ene yade nkeka ho bebre ena medimosis esa ewo wonom ayaresa bia ho na wo se wo behu wo mo ewo Adanta barrier opposite the police station Adanta barrier opposite the police station sa enso ena wo piem ewo nkran kasa wonom ewo ministries ena Kumase nso so wonom wo ahenema
kokobin eni ntini se wo pe ayaresa ho nsem anase nsem nyina enchire mu a from Moses e was 0244 06 8447 0244 06 8447 Moses ebra na wonum entu yade ase emam yake sa wasi nyina de ani echire mu ewo Moses eba center honaja wo mutimi eboye papa nti ebusua fe na wode wafidie na to ha no ye Max 89.7 FM Max Morning Dew so ye twentwen so kra ye bowra mu straight to our street vibe yenim sa wo twen ye ready ansa na kwesua de question be to jama mini kan mo bon numbers na so ansa na onemu de asisi ani 0551598321 0551598321 any numbers abetimi afre near the vibe question etuma any street ni so he no baba keka wadwen empo 055 0055522 055 0055522 anani etwa to 0579 300 025 eno so fry be peke e de amount na sa homane so ye hia na ja wasene sene message na ja yensa etimi akan dia kosu ya free vibe na ne ye se hwede minua sa eja obi ho no mu ade bia wo su hia wo su ekom ena sesi ya ye bisa se enne da ya wo te ho no mu ya wo su hia wo su ekom unya sika de bewe unya sika de bewe sesi ya se nyankopon atie wo mpa abo no watie osu frɛ na wasi abɛhwɛw na wamawo 10,000 Ghana cedis edian ena wo de beye wotie asesi ya Awurade asoma ne bɔfo ama na bɛkyɛw sika emprempre ya anopa ya se ye kese 10,000 Ghana cedis aka ne titi sika na yesen 100 billion mbwa 100,000 cedis and 10,000 sorry 100,000 Ghana okay fine it 100,000 Ghana cedis 100 now the comma biaba no asan the 00 miensa ka ho obi beka na se we nya sika bia ensusu obi nsaka no pay ya ebusa wo e wo Max 89.7 FM Max Morning Do yes street vibe no se imagine so fata wo ka ne kan kakra duemu ana 100,000 Ghana cedi ede na ode beye ede na obetimi ya ka na adwuma no ho emempuntu abam ana e bia anti gift wo ayi e kan say so tuomu na sa no pe wanya 100,000 Ghana cedi ya yehowa mini abema great banasco ya onu nso osunya na ai no onu nso wanya 100,000 Ghana cedi ana ayi e fa ne say ashamanfo yi ko yi ma any na so wo manya 100,000 Ghana cedi anopa wo mu se sika no enso pi na enso ka wade a wo ye ho a edie na wo betimi edie ye 100,000 Ghana cedi enso pi na 100,000 Ghana cedi de sakoso ya 1 billion na wa no pay ya ma obi a wo de ne de na kwasem se ka de mde be de kanya asem keto a ye sika sem anenti abusuya wo so betimi abam bi na eja woni yen ababa twetwe nkomo ye se anopai ampa wo bibia e possible hwe ye ka ne se ya ye ka wo afidie so yi wo behu ane se buom obi nsa ka bi na eja bibia nso atimi akoyi aman wo din ne ba bia o ka se fia anopai de keep your secret agoso ya woni pa na abaso ni fensi se ne keep na abaso keep your secret teshifo nyina ho ye de obia ho ye tati ye di homo wona kama no kwasem ye da nyame asese bibia timi akoso kama pa keep na ye bisa o ya se sesi ya cho 100,000 Ghana cedis anope ya for plans ne say no de si apa de menya sense kana ade edamani si pa si ane se better equipment na media kwa bonten akaka nyame asem machines a betumi anya medebe preach na wo kwa ho aka nyame asem ama Awurade nso wo se sika na odema no ma toto na se bato we de me from ma fidie so kaka enne da Yankopon adom ye wo me ntimi de Awurade ase what me fear bako e de afiri me fie mu di ama no
Keep your secret, Yamo, Awoda Papa, Anope, Yabo boss say, who do birthday, Abomodia, for picture. Anyone, cause our wish, and if I fire WhatsApp line, so, and I fire line, so you better wish you. Ewa, and it's you, dear Shannon soon. Baby, I will be do Awodano. Bomodia Nayanesa, and my yen, now order 4 beans so swat. Odina would dance, so I know I and sound so. Ede, Amaya, Yami, Insha, na on tone quandam watching. My Martina, may I not mean pa, but because of some birthday, Mindy. Keep your secret in some dear. Madame, Chonka Crabbe. Yeah, 70 years, and I'm meeting you. Oh, yeah, way. Eradi Enshra, Awoda Papa. But keep your secret in the air can free mass 89.7 FM. The amount say Yankopon and Mon who buy. Then Fieka. Woman Nina on Tishwaba, Abba Papa. Yes, so yeah, was Tabusian also bet me about Mubi. Said the Akosha D can kind 100,000 Ghana city will be as an as a way, yes, a gabiaza. But who Timmy Bapana would Timmy can, Yami bet me for so this canama. Menam catcher 055-159-8321 055-159-8321 and 0550-055-522. Ubet me so afraid your last number 0579-300-025 Neja. Oni end the CCN. Hello, or there we miss Ordina here, Cacrat, free machine. Would you need your free? Your friend Julius Macassar Pillar 2. Julius free. Pillar 2, Domi Pillar 2 for I am not pay more crum papa. I not pay a bisase a radia don't know what's here on Piebo. Was here a show. Now I'm 100,000 Ghana cedis. I not pay or plans anything. That time Ghana city, I damn the bear and some vocal cotton entry. No, my yen. Open 1 year one, I Greek or when so. I said, Madai no be sumis the sad and say, many an entry. No question. Dear, any abrani. Dear, when you are brano, not a seja, Obia or Queen Radibe Faso Eddie Esherano, Domi Pillar 2 for you that must be pre. I was here, when you are by myself of referee Domidi and your conca for ne, Domin to be free baby conca, Domi crossing, Domi market, a chill for one more qua where we could do run about it and so. Yet also bet me abam. I just said a can't 100,000 Ghana city. Hello, do you need your free me search room for machine work a crack? Good morning, I tell you. A data. A data Solomon City and a data shaman. We are Max 89.7 FM. A data young quay. Oh, maybe that's a much better than Where they? The better taxi than the What a better taxi? I'm not a taxi than the taxi, dear, said no look at 20,000 was a 40,000 crab in Yabi. Now 100,000 would be in a quarter taxi. Oh, I am, you know, the media investment with the motor to a trial of another telephone on the bottom of the time for them. To so dear, no, so the better cast I heard you. Yes. Are you? I mean, sure, Papa. I miss me boy for Teddy. You know what? It was years ago. A radi Mexican coffee at Hawaii. What down? Obia Benyane dear. Obia Benyane dear. Radi better. I'm not so be so. 0.7 FM Max Morning do you know so go so awuti e no so betimi abam na 100,000 Ghana cedi obetifia was na sesesika we die me bɔ mata so pa ba mi nu a menya na ne woni bie nso sanya me ye na dom na ne nsa aka ediem pa e na wo hwɛ anim sɛ obetimi ede aye na aboa no so na brabɔ etimi akɔ nanim ti so betimi aba na oni aba besisi ani Odeni baby okase free mass 89.7 FM Max Morning the way street no so ayehye unya 100,000 hey anti gift ni e obaba ko gina mema ntemu oh we dey was say the captains ba ayinim ebo wabasa so fi say we are the pa no kwasem say Jana dum na
Tiani afa ya kwa na ja. Unya 100,000 Ghana cedi. I'm container ya me. Au. Me yete say abu ma na say. Enye easy. Au. Mas me pause. Enye easy. Au, ebrade. Me be brew that say na. Wo de ye container na utɔ ne magum. Atɔ ne magum na say. Nyame be mana bam. Ai, nyame be mana bam. No kwasem say. Papa, ana ko be me see me baba ba ko pe happy birthday. Na ya wanfa ni picture ni we na ma. E de no ma ni tidwa ya monfa mmra. Me dey say ni ba. Sa o. Okay, area wo de anya hwe boni di na fa ni location ka ho ne yan wo hye no. O de ekua nyame check gift Juliet. O tu o keje bi aka se je omo no mo chro nti na say BC fo ne SSC fo information ya me de tu mu de waje afa. Yo, nti ekua nyame che. Oh yeah, stands. Yeah, it's true. Yeah, stands. Nyame shira wo nyina. She's a gift you walk on there. Not just yeah, if you want now just like yes. Ai, nti no ekua nyame che ya wo KJB. Ai, wo ba pa gift so tuum. Ai, wo hold your gun. O se o de nyame asemo abrabo so de afe ba kwa ka womfie ho nemo nso hwe na wo tworo nso bie wani se fe na tworo ni ye se de be ya akire no enkonimdie betimi aba wo nso betimi aba so na ja ya twetwe nkomo anopa ya e wo street vibe tumadie no eso. Hello, we didn't baby akasa free ye twe ho kakra man dama. Only for almost. Hey, I was ya woni ni fancy see na wa ba odi. Eja solo. Safo ampa eja safo. We de Solomon City fo nyina no pa mu okromu ampa. Na ye bisa se ekoba ne se awrade asi abehwe. Na wa ma 100,000 Ghana cedis. Aka ni titisika ne say 1 billion. 1 billion. Dia na o de be. O fi ye. We the no answer ma come from me get out we need to food. Mobo. The no answer we dia question na we need 1 man. Ta we get you be no be. Na nya fa so. E be ye. Kusafo jinyame di 100,000 cedis na be ba wate. We enkom shekese pa wate. Amen. Cash out season. Nti unso betimi abam na ja oni aba betwetwe enkomo. Yesi yesika sem anopa die wadama. Said ye di kan 100,000 Ghana cedi. Obi ka say oh, azanye zika biaza. Hwe. Obi dwa 300 cedis, obi dwa 200 cedis. Obi die 1,000, obi die 5,000. Nti wo dey imagine so wenya 100,000 Ghana cedis sikapudo ya kabu nyina abomu anopa yi. Woso ya kan nyame asane abehwe obi a mpa ebo bi a wabo busumi etwa mu no. Ene nyame ehumobo ene wa kan obi akoma. Se project na akoye na munya sika no so obi na de che wo unya ade mpa ena wo de beye. Monday morning. Na do no nya 100,000 Ghana cedis say abobo ya business na ekoso agoso ya eye no kore Papa. wo se ko de bejeji abobo ya ni bi na odi aman krofo na ja ko wo mu twima no
ai sa no no obi ane na ni so ade hu eno ya kwasem sane bakwan abefa so obenya sika no na kire udi ni baby a ukase free anopai Max 89.7 FM we street vibe o vibe no fa free here anopai ewe usika semu kasa de mami wa me drofo oba ba akwa ba pram fo nyina mo ho ye na anu ye se mu di wa mo ya di o mo afio ya mi ba ni no kwasem na anopai wo je 100,000 Ghana cedi a awonya mesra wo de na wo de ye awonya kasa den what be match omrem why na nyame betumi amasa sika no meya container okay good no kwasem anti gifting so otu omo so o container bi a wo ye e na pram ni so obeye container na de mai container no na yakoso sese ya na 100 Ghana cedis for containers they said dosu akoso ya no so share a dosu business mo starting booming sana aya na most at times in ejiguntin kakra so enti no aja pram for say ja mo so metwa container line na say nye container ketwa na oka wasem e bia na wo vision ya ye ketwa wo kakase pa ayo asesa niam agum yo enti ye chia pram for nyina wo kokora udi ni baby a ukase wa de gina ye why twe wo free machine ho hello hello mommy good morning morning apple ejana dom ye frame yakosua nshiraba green o me pass your friend Gladys Norte okay auntie Gladys free hin dowenya fo nyina ho ye enne anopei ye nyina ho ye ba ye de nyame ase na ye bi se na anopei se erade atie wo mpai bo na wo ma wo eye 100,000 Ghana cedis anopei ye de na wo de ni de mo anka me de beji asasi asi efie tembe ho kwa na bida maren yo ya da se ante wanya ho no mo asase no ne bo ye san a wo je agije me ho bebe za ase bia nye do wanya ho no ko je asase no na say 1 plus crop pata ni de me fia ti susa kwasem ayo DJ Sazi mami ene de Sazi wo fa wo birthday ya udi emeya nko na erehye wo emeya nko a adabuti jealous ana ya se jealous nyasam ketwa eni abre we ri ahye de obi di na woda ene boko de Sazi nyango ponshira opa na se de do wenyafo ene so tomfo we we de na nyasa bibia temdin ama wo wo so te da kuma nti ko ye de wo do wenya ko ye de do wenya achirichiri no hwa o ayi tama side wo na dan me kam kire wo kafra unso betimi abaso na eja woni en dia baba sisi ani eja enche be kwakwaje OPD nti wo ba na wabantem wo ba na wabantem nya fe ye be kurusu ayi no ayi ye twalo to ase ye kokurusu ye ba be kurusu ga abro na ba be ka se mo memrem kakra dabi kwan na ani enyum nso de lumba nhyada ensusu amfa titasi ya ntutum asemu ni agoso ya ude ho na se ayi ni hyawa so na tim kwasem se ade sika timi ye no hia ntimi nya bida entina lumba ka se sika de oyo hene kwoto no bola sokora ja watimi asese bi be dan ye ho abaye ba na ja ye de OPD segment na asese so ntina ye sra se kwoso na ne ye ntina segment na edro so pi Max FM 89.7.
This Saturday and every Saturday on Max 89.7 FM. Connect with your school. Which school has produced the brightest mind? What is your school renowned for? Find out as high schools and colleges go head to head, vying for bragging rights and glory. Don't miss this chance to witness history in the making. Join us for an unforgettable morning of respirited debate and fierce competition. Presec Secondary School, 7 times winners. Omo producing NASA Intelligent. Atomic Energy Commission Ukrumano. Omo yede wo. Kwani Presec can say go up. Kumasi High School, Truth Conquers. Yanka say Truth Conquers. Truth Conquers. When St. Augustine is talking about Adisade is talking about the best is always good for Adisade, and then St. Augustine perseverance conquers on. Truth is what? Then Truth Conquers. Mo persevere, mo yede is truth that conquers at long last. School Connect. Link up with your former mates and be part of your school once again. Schools Connect. Be part of the competition. Hey, Max, and your facts. Oh, yeah, Max Morning Dew goes around the world with the streety vibes, entertainment. Oh, no. Max Morning Dew, 89.7. Problem there, better call Jesus. Tell me here. ya yɛhyɛ wo bɔ sɛ nipa ɔbɛba no yɛbɛhwɛ sɛ wɔnim nea wɔka na sɛ de bɛyɛ wo nso how bi de wakoma so no kasa a ɛbɛtumi ɛyɛ firi hɔ enti mamme kɔwa kɔi labi madawro ma sɛ mede wotum na di ne manka ne yi ana de akyɛ me mamme kɔwa kɔi labi ɛwo ahoma no so a yɛkyia wo de wasɛm akɔ abade ba max 89.7 FM so
Good morning, me pacho me waha. Pacho, udi ni dia jisa wusan mbie mu wadama. Instead of me pacho edino koi labi. Aye di support after me Mama K. Mama K, ene se we na makani ye. Why are they? Mama K di dwuma ben na de nti na ja ya frɛ we wudi American tentem aba beboye. Oh, okay, me check on the phone now. They just say what's your my another week. Mama K, me executive director Emma NGO. NGO be a share apomfo ne nkolamu apomudie. Basically maternal and newborn health. Na NGO no nneɛma yɛ focus on yɛ friend preeclampsia. And I need hypertension. Okay. And no, na na Ghana have talk to me no man. In fact, me and Casano me time 4 times, and I'm a Lucy baby 3 because of this condition. You know, Baba Kota is that maybe 12 years and then the BOPT. Yeah, me wo. Your body rule was there were 3 objectives. So your body rule and public before. Na yene researchers so a partner near project to be able to be ano. And the third one is about mental health. Say you best support say ma omasa wemu and na ya diagnose your condition or any of my family through this condition because indeed no you send the enke say yeah ade now so you really to say no I hate me hard kakra nti ano kakra na me. Okay, ano kakra na we nti fie fam one opay obi a want to say a pre-eclampsia no etiase na enwu ye na ne ye neti no sa nipa no nkyerembe na ode be ma no a no betiase na sebi o fa ye funu na se ne hu nipa bi afa ye funu a obetimi ene na tena yie. Okay, me da say me fa cho me say mu hypertension no aya e ka start from 20 weeks and above. Nti obi a when you say bia no around this time na be na symptoms no eyi ni hu eji. Now, obi be bisumye bisa say again the cause fire no. Honestly, to date no science almost said na nim exact cause, but you nim me say sa awudie na ewe yemu no ade e fe no placenta no eno na disa insusoye den eba. Na why na besumye enye bi? Oba bia when you say bia to me nye bi, but edimu ho they are more at risk asing edimu. Se say why obia ne busia ebia ne maame ni nya bi enye bida. It means to say na your genetic assembly so you are at risk. And I say we first time pregnancy unyin saying that and also you are at risk. And now ebia twins baby kolano mo ye no more than back and also at risk. And I say ebia we wait no bro the normal weightness oba unin say unya na at risk. And I say ebia wono ansa na obanyem no hypertension ya re dada. What you say ansa na wonyem and also utumi enya sa preeclampsia ya yebi. These are the risk factors oba dia no eso bisa ho na utumi hu na you can know say oh saya yewe ebia no tumi nya bi ba enye wo na obetumi akasa say okọ doctor ho ideally no ansa na obenyin say no okọ doctor ho edi ni di nkomo ehu family history me first one no na me kwasa me maame enye bi at 2 time omo rush me call hospital no and your friend no e den opa say oh sa me ya wie ni bi but ebia no nim say betumi afane ne ba o ti ase na emma tiny ebusia for say so buhu again symptoms again na wuhu a during your pregnancy journey obeka say I said the call hospital because our signs we na ya hadin ye possible ko say wo etipaye headache say etipaye no ebe ye wo ya wo papa paracetamol kra still na wo headache na eden e wo honum ana say obehwe na wa hu normally no pregnancy no only say you be bloated kaka but bloating ni bi wo ho a excess obehwe Ghana ha no obehwe nya ka say wo be ma me pa cho entisa e say ko hospital na kwa de o ko mo ko hwehwem ana say e bia wo yefu no ho upper right wo de won start touch wo yefu na right corner ho na ya mo ta friend no epigastric pain and also day
another sign na etimi che say yawe na ebi ba and normally wo blood pressure no and any key indicator ka hospitals no almost we now blood pressure na about 130/90 and also say yawe na by now hospital also almost show you someone no matter say oh ebi a protein and also another symptom side indicate say unya ka yawe but ebi blood pressure ni urine ne dia otina sia when ni entumi okay, I think it's all hospital, but the other one to say to pay one epigastric pain, obesha oda na wo korea unya home yeda no, and no sa no, so wo ba sign na kasa na wo kunu na obi hu a so to do come say minia yen ko hwehwem na yen hwe enioma no. Yen hwe eniema na yen hwe o. Yen fa ne say obi a uni obi tie mo be na ya mpempi ne ya na man ni hia. E wo bra wakosa wo ha yi mu. No, normally, you know, see, I hear when the impact, no, both physical and mental. What you are saying, physical, let's say, overshare a bit affect to normal routine. If people walk to be almost to bed rest, or you know, you're not saying your mother, people how many say I'm more up and down, or you know, you want normal. I say, she can't possible. I can't down, you're more tired, you know. Say they what special treatment to be to me home. Into physically, you know, they need the support from their family. Whether say and even their workplaces, you know, they need to appreciate this condition because Obia diagnosing with condition we know when you say until say Obia only be what you are saying. The other one they say I when eclampsia no a Greek meaning it's just enlightenment to say so better enlightenment no. It to me happens very fast and it can be very traumatizing. What you say? There had you to say and tema. A people who have a shamu the started from 30 weeks and above. Yes, Anna and Emma doctors no to me a managing a kakra and the news and a queen kakra. But I started in 20 weeks on at the median 26 weeks, 27 weeks, and start here. Emma, I had kaka when I almost describing the pre-eclampsia remote from 10. It can be very traumatizing because only cause the trial. I say wait, no, I call low. The word only, you know, and yes, I know me. So we are worried. Obana kaka why you worried? Pesa over here and no, but I don't need to know about blood pressure and also and then the first one is say 280, 180 and the other one 150, 100. It's a life and death situation. And you know, as I say, as a Busiane, a chronic partners, no, we should also be very observant or the mental health and not even the Busiana Kasa say mobile certain professional help now must be a good in common way. Sometimes the men are not wait to me affect you more because you say you know and then tobacco and you know stand your man way no na moano and here at a bad time when you get pregnant. Na koso ya wo ma me na wo so no e de na wo de ka ho ama na ja ye ne na tetete ani kura my misa ye mame labi koi labi ye bisa apart from signs and symptoms ya wabos wabra wo bi nyemu a edi abiem na ebetimi amana hu say menyem nanso me wo pre-eclampsia yi bi so obi nyemu a honestly signs and symptoms dey enye ni na for na me boy kakra na me boy you know and you know honestly no so upese uhu sanyama we e say about time no ideally ideal situation is say answer na obanyem no e say wo hospital na nyom di ehun komo in the process no omu nyom bi ombetumi aden ayedekesi now so sanya sa policy na wonye mi a e say utumi ekọ antenatal and uhu ya say wanyem no because these education no they are provided at the antenatal level what you are here and I make no enyoma bi wo ho a weni no ebetumi di ehu enyoma bi no weni ehu blood pressure no otina ho a because just about hospital am I check Johnson no so just hospital am I check and you know other ones in addition to their boss so epigastric pain bloating fatigue among many other things you know and so to me hospital no me dey almost me educate to no more and your ma bia ubetumi aye
Okay, and mammy, wait there, and I see baby pa. Nti yebeda maame Koi Labi, or executive director at the Emma EPEC Ghana ya make ho asmenye enya yidindin bia wo say action on pre-eclampsia Ghana or ye executive director Edima Ekui. Enti yebeda na sesa wo agya ya be ha na dua no pen so wagye so na experience kakra wo ni ache efutuo kakra nso wo no woni yenyina ache no anopai e wo Max 89.7 FM Max Morning do ye OP the foforo kra ya bi o maame e wo ye studio ha o enti de bia nso ye beba wo ho no mabegye futuo nyankopon shop a Max ya mesin kamo ye da se Praise the Lord, hallelujah. I will sing and shout hallelujah. Thanks for the good you've been doing for me. Yeah, but more than any antenna for fidie no eto ha sei. Yes, segment no any pabere e wo mu ankasa. Pese wade nyame ase awie ne am wate ne yekoso o man konkon Ghana mu. E tech tip na ope and say health tips said ya to ne din say OP de no na ope. And na vibe na ekoso street ho no pese wo ne ye che ne nyina so betimi abaso. Na se eba yen yankasa ye die mu ane wo de wadwaton de eba me abo hu dawuro ya ya to ne din se obi ni o ma se sande so nya dia me refi kai se me hu se o ka me hu me prechi 15 year old rapper na me want se bro nya cracker street shows school shows the battles Matthews the carols the baffle 5 years and the G's still on release time in your ease time to the speed boy to the heat man to for eat ready to show us the steez I feel you shot shop it and to say the trouble no ekwaso ne je se me sure se won saka na yenya nwie ye ne mu nwie kura o ye ne mu nya nwie wie kura evi se nyame ya dom magya ye twa ye ho ba sesi ya ye be modin a edi ye main agenda ya to ne din said the people's parliament no e ba be to aso ama wo aha na wo ba na wo kan wadwen a asem na fa Ghana ho no wo kan wonim ne ekwaso on potem nti wo kan wonim ne wo kan a chairman hits legs the leggings tight dan ye ho ba sesi aja ye the people's parliament ne be so na kwaso ye na ye question ye say ye fa free hefa Max ho ma enchichemu ahe Ene de wa wasem Max ho ma emu chichemu ahe ene de wa wasem ma me pacha wadaro ye fa free he Enti abusuan dan ye ho abai basisi a ne aka bia de beto aso ama mo ya din menko bebia ene yentena This Saturday and every Saturday on Max 89.7 FM. Connect with your school. Which school has produced the brightest mind? What is your school renowned for? Find out as high schools and colleges go head to head, vying for bragging rights and glory. Don't miss this chance to witness history in the making. Join us for an unforgettable morning of spirited debate and fierce competition. Augustins has produced all the best dignitaries in this country. We talk about Pakwesi Indum, Totobi Kwachi, and all the Ahoy brothers went to St. Augustine's College. Master, stop your bin. Central region. If we say for Obako School, they say for Kumasi High School. No commercial. Have you heard of Agri Memorial? Oh, what that's the best school. Very, very best school. The Kumasi they have schools, sir. I have 2 schools, I have Prempeh and Opogoa. Kofo went to which school? He went to Prempeh. Prempeh is the college. And I don't know we are Prempeh College, obey your president, no. One can say young first schools, Niranto, colleges, now can say young for Monto High School. High school, they college, pay. College, invest you. College, you go America, college, invest you. And the end, I could say young school in high school. College, you know, who's more. High school right now. The Minister of Education is from high school. Hey, high school is
building a stadium. Hamas they produce all the athletes in this They country. must- Achimota have produced over 3 presidents. Kofi Annan went to Infantipi. What came out of Adi school? Tell me. Now more from Adi school. Canada just one from Adi school. The best comes from the central region. The schools are no one central region. More moving in science and math schools, no. I didn't produce. And then project partners equipment, ben no produce Ukroma. What you are job in the national maths and science schools, you are winning at the end there. Contact Roman to produce. School Connect. Link up with your former mates and be part of your school once again. Schools Connect. Be part of the competition. Are you frustrated by late deliveries? When you're professional, no one install with AC and TV and the insurance kura essence deal kesi every max buy abba. Better TVs, ACs, refrigerators, any washing machines, and max buy. Now enjoy free delivery and a professional installation within 24 hours, all within Accra and Tema at the comfort of your home. I send you out here now, absolutely free delivery and installation. Order online now at maxbuy.com.gh or visit selected Max Buy outlet to start shopping. In Shaseka Accra. For more details, call us on 054 401 9552. Welcome to Monday Morning. Max FM. Max FM. 89.7. Max FM. Max FM. 89.7. Abusia Mass 89.7 FM Mass Morning do no asugu so awutie no na ceremony tua ye ko break ye ka kire mo se no kwasem ne se an my do radi yame oh radi yangubo ye ka kire mo se ye ba ye the agenda ne beto so no ya to ne din se the People's Parliament and na de ne ye hwe ye se ye hwe expired product and ne consequence ye yi gas cylinders no e de asi ho no se ne de beka ho asem na ye beka gas cylinder ho so asem a wonum se eye ejamfra ma ho asem ne ye beka Ghana ha ye ka oja ho asem a aban adwumakuo ba ko pe ene ye nyina ye ni eda so the Ghana National Fire Service enti nyankopon yadom amiensa aka DO2 Desmond Aka or your divisional officer grade 2 where the otro ni nyina by or the grade 2 ni ka ho mame enti divisional officer grade 2 ya ni din ede Owura Desmond Aka one osan gina mu say head of public affairs and as a public relations head ewo Ghana Fire Service ene janyame ya doma yensa akana no obebua yen na ye the People's Parliament dwumadie no ahyehye so said be ya wo awutifie nso a wo yuso gas no ubetimi ehu ne eko na ansa na kora no ye be ma DO akwa abane adana sese eye frɛ no wan fa na so ankra yen na ode na so ama yen naja obebua yen na dwumadie no so etimi akona nim yie pa enti DO wadawroma wankadi ni ya na wo de achem why mesrew pa ye do asem akwa aba de ba Max 89.7 FM Max Morning Dew so na wo te semponie o mejo so mi ni abema mpacho unu abeya wo wadama o mi ni abeya fakanu na me pacho wo te semponie nyame adom ya ko ye pa ye de nyame ase papa pa say ajaye be ha wadwen no pay ntuka ye da wase na ni ye be se ye me tiefo ni adehye nyina hu say ye kan bibi te say expire product titiri ye de ye mfa gas cylinders na ya o mo expire na yo de di kan medase na mafa kwenye so ama one watiefo ni wahwefo nyina ache atiefo aje so da se abrawo ye tie pa ne say gas
gas na nkasa na yɛgya fama no deɛ spy na mmom cylinder no ɛtoa no a yɛde gas no gu mu no ɛno na sɛ ɛduru mmerɛ bi a na hoɔden ntumi kɔ fam nti na ɛwɔ sɛ yɛsesa no anaasɛ yɛde foforɔ ɛbɛhyɛ anan mu nti mpɛn pii no yɛsɛ wokɔtɔ wo cylinder bi a mefa sɛ wowɔ cylinder yɛ mo no ebi koraa na wode gas wakɔtɔ gas agu mu for over bɛyɛ 2 years when you use gas no ɛwɔ cylinder no mu a na cylinder no so ɛho ntɛkyi ma biribiara ni hɔ a ɛsi kwan sɛ wayɛ krado sɛ wopɛ sɛ wouse cylinder asi wɔ bɛyɛ 2 years a wontumi use wobɛtumi ayuse gyaframa no nko ara wɔ mu deɛ a no deɛ wobɛtumi ayuse na mmom sɛ wo cylinder a wokɔtɔ no sɛ wokɔ akɔtɔ no deɛ ɛwɔ sɛ wohwɛ ne sɛ wohwɛ manufacture date no ɛberɛ a yɛyɛ saa cylinder korɔ no na wode toto afi a wokɔ akɔtɔ wokɔtɔ no sɛ di ɛboro mfie dunu mu a anaa 15 years a ɛwɔ sɛ wotu ho fo sɛ saa cylinder no ɛmmoa wo ɛmfa ho sɛ yɛuse wo da sɛ ɛdi more than 15 years a ɛwɔ sɛ wode to baabi na wopɛ deɛ ne mfie no ɛwɔ anim a mefa sɛ bɛyɛ afe baako anaa bosome nsia anaa biribi ɛte saa sɛdeɛ ɛbɛyɛ a wode bɛdi wo dwuma a ɛbɛtumi aboa wɔ saa kwan no so yie na kyɛ sɛ gas cylinder nankasa no wɔ expiring date no kwasɛm no sɛ ɛne sɛ wɔn sɛ cylinders no bi wɔ hɔ a kwan yɛfa so koraa yɛ use no no ebi koraa bi no nsuo to ɛka no awiabɔ a ɛka no nti wobɛhɛ sɛ ɛho koraa awe naakye kakra depending on material ɛde yɛɛ no either sɛ ɛbi korodi anaasɛ ɛbɛraste nti baabi a wohwɛ no sɛ wo cylinder body no ne titiro ne ɛfam na ɛsi hɔ no mpɛmpie no bi a yɛn kitchen hɔ ebi esi no nsi biribiara so esi house no so ana ɛfam hɔ straight nti ɛba sɛ ebi a yɛ mɔɔbe hɔ yɛ pepa hɔ ne adeɛ a mɔɔbo n'ano na afɔ no kɔka gas cylinder no ne baabi esi fam no bohu sɛ with time bohu sɛ hɔ no asate sɛ ɛwe n'akye nti ɛwe n'akye no bohu sɛ ɛde foro ba soro nti bosu ebeduru baabi no bohu sɛ ɛforo ɛna deɛ wode bɛhunu sɛ wo cylinder no nso ɛho ɛɛtekyema kɛseɛ ne sɛ bi a ɛfa na wokɔ fele a ebi a woma so na ayɛ sɛ wobutu na bohu sɛ biribi wɔ mu a ɛyɛ dede ayɛ sɛ movement of the gari sɛ ɛnadeɛ no ho mpoporo wɔ bi a ɛgu mu no na ɛyɛ kyɛn nti sɛ ɛno nso hu biribi a ɛte saa ɛwɔ sɛ woma wadwen kɔ so sɛ gas cylinder no ɛyɛ mmerɛ ɛwɔ sɛ wohwɛ na wosesa ba ne titiriw paa ne sɛ wobɛhɛ sɛ expiry date no ɛnya nduru 15 years na yɛka no where the opening Desmond I'm trying to say more. Enti mewura we dia wadawro ma wakosu apese ode question bi eka homa wan sakra na yato aso no pe dia wo ye yadom pa ensema wo keka no yete omamu nso nya de a yenim no kwasem ne sei akosu ya wo so wo bibi a wo de ene ne ede sie na me bisa yewura Desmond say ekoba ne say de wo kan nyina no obi nim say cylinder no esese edi mfie dunum ana ensese edi mfie dunum ansa na wo ni wakwa akoto na nipa no onim saa de we nyina na wakwa akoto no eno no ensunsanso ben ene de bebre no wabra wapa gas e de atomu ana se wabra akoto ne gas e de atomu de ye ne nuane no yo answer na me that question I don't know am say odum just ye ne ye nuanom MPA4 edin kita ho de nkyerɛkyerɛ mapa eko schools ahodo ne mmea bebre enti wo mu sɛ nkyerɛkyerɛ ne kɔso deɛ na megitum nso sɛ nyɛ baabi a ne yɛtumi akɔ ama ya bossa da wuri ama Ghana for do na atumi ase enti me mfa sa kɔyɛ nso na madam ase na mabɔ maba so sɛ ɛbɛn kɔmɔtutwe kɔso ɛsa na nsanso ɛwɔ so sɛ okɔtɔ cylinder na edibro 15 years asa bio unim sɛ edibro 15 years na wakɔtɔ no
ɛno nso so aso nti na wohwɛ mfie bɛɛ edu nsɛm ni yɛnya a lot of gas explosion incidents ɛwɔ yɛ fie mu ne restaurants ne mmeaeɛ a industrial settings a yɛuse saa cylinders ɛtete saa na wobɛhwɛ a aban yɛbɔ no ho mmɔden ɛno koraa mpo nti na wohwɛ a wɔde policy bi ɛyɛ cylinder recirculation model. Cylinder day. Recirculation model. Recirculation model. Policy abandada no na eja edebaaye. Enti ni nyina fire by ne say o cylinder se me fan say jaframa ewo mu no say sa na the filling point so far the selected fuel station goil eka ho. Gas station bia ɛhɔ no ɛyɛ goil for ɛdia no saa dwumadie kɔ so ɛna other gas filling station so saa dwumadie no ɛkɔ so nti deɛ tɛn sɛ ɔde wo cylinder afa no kɔ a na yɛama wo foforɔ a ɛno no expiry date no ɛnduru ahe biara mefa sɛ aboro so kora bi a 3 months anaa biribi nti deɛ woyɛ a ne sɛ cylinder no deɛ nya deɛ a wotua ka na mmom wotua gas no a ɛwɔ cylinder toɔ no mu pɛ ɛno na wotua nti sɛ bi a wo deɛ na ade kɔɔyɛ no ɛyɛ 14.5 kilos anaasɛ ɛyɛ deɛ wɔ fam anaa deɛ wɔ soro kɔ akyɛn saa wokɔ a ne ama wɔ similar cylinder the weight class no ɛte sɛ wo deɛ na mmom you only pay for the gas no nti de sɛ saa policy yɛkyerɛkyerɛ mu yɛ na Ghanafoɔ dodoɔ no anya wɔ ho nteaseɛ na watumi ayɛ saa deɛ a ɛyɛ adeɛ a ɛbɛboa yɛn paa na ɛno no ɛmfiri hɔ no sɛ woantumi amfa wo cylinder mefa sɛ boro 15 years amfa nkɔ beaeɛ a ɛde explosions bebree ba nkɔfo bebree ɛɛpirapira binom nso so afa mu ahyehye binom nso afa mu nso ahwere wɔn nkwa ɛwɔ saa adeɛ a yɛbɔ yɛn ho mmɔden sɛ yɛde saa nkyerɛkyerɛ ɛbɛkɔ nti megye paa sɛ saa nkyerɛkyerɛ ɛkɔ yi wɔn a wɔretie wɔbɛfa de ato wɔn kotodwe mu na waboa yɛn sɛdeɛ ɛbɛyɛ a oye na gas gyaframa yi ɛdi yɛn wɔ abere a yɛn cylinders no awe na akyɛn ɛwɔ sɛ yɛde kɔ na yɛkɔ sesa ne yɛmfa akɔ a na yɛnkɔtɔ foforɔ anaa nso sɛ wɔn sɛ cylinders no bi wɔ hɔ nom abɛhu sɛ ɛho atekyema to the sense sɛ ɛwɔ sɛ yɛto twene but bi obi wɔ ɔhwɛ ne bɔtɔm ɛne sɛ ɔnni sika ɔde kɔ akɔtɔ foforɔ no na ɔde akɔma welder bi na wasosɔ nti soso a wɔsosɔ no ɛwɔ sɛ kane papa mu a yɛde fa pressure testing mu but onni saa afidie no a wɔde bɛyɛ saa adwuma no nti na ka mpɛ sɛ wakɔpɛ dadeɛ biara na ɔde asosɔ na owie a watwi ho wasan pepa ho kama na ɛho no ayɛ smooth na ɔde paint afa ho dɛbɔ paa paint na ɛwɔ gas cylinder ɛho no ɛnyɛ paint biara kɛkɛ sɛ wokɔ baabi a yɛ manufacture cylinders na ɛyɛ chemical process a yɛde saa adekodeɛ no ɛyɛ fire resistant coating a yɛde fa ho sɛdeɛ ɛbɛyɛ a gas toa no ɛgya koraa to mu a ɛntumi nhye but ɔno weldani no agya ɔnni ho nimdeɛ no a sɛbi wo nso wonni sika a wode kɔ akɔtɔ cylinder no foforɔ no a wode wo cylinder bɛkɔ akɔma sɛ weld na wo spray ma wo no ɔkɔfa spray biara no ɔde yɛ a ɛno no gya no to mu a ɛbɛma wo cylinder no ahye ɛno na ɛma saa explosions no ɛtumi kɔ so kɛseɛ ɛna welding no nso a welding no nso a wɔyɛ no wɔmfa scientific processes ɛnyɛ sɛdeɛ mɛdi nkan aka no ɛwɔ sɛ wotumi hiti dadeɛ no ana yɛwɔ dadeɛ koraa yɛde yɛ saa cylinder body ɛnyɛ steel metal steel a ɛtontɔn no abɔnten kɛkɛ stainless steel ɛna wɔde yɛ na yɛwɔ ada metals a yɛkeka si ani na yɛhiti no to a certain temperature asakora na yɛwɔde joint no ɛde ɛsisi so nti welder no nso nim ho nimdeɛ no ɔbɛyɛ welding no biara kɛkɛ nti wobɛhu sɛ welding no joint no ɛsiane sɛ woamfa abɛɛfo kwan so anyɛ nti no na woanyɛ pressure testing no sɛ wode
gas ejaframa go cylinder ni mu a ubon se baby a weak point ewo no ewo baby ewo the world no na ha se liki cylinder no ewo eto no na afa ho baby na pie pie pa e the explosion na e dey ba I don't think na ye mu bebre ho no ma ye hunu amade e pata anene sa ne ma no ye best repa say cylinder no e ho tichima my fan come out than he be a cake. Name will be to me. Then fan come baby, you're feeling on. Hey, you're feeling on the part. You wait to me and your for or I day. Yes, I saw your call shops now or something cylinder for now. Your share party date, not a dear boy. Now you're to me, I share. Nay, I told me about baby. Now, that cylinder starts saying, you know, you're the call filling point to her. One so at the core manufacturing point. Obefa na wakako say you know no anane no dey for na wasade aba German system the best Ghana for share that na yen so na yen hye so owura Desmond man say misa we dey ye ka yi cylinder ne gas yi obi be say e ka nantini na akato na aka nantini yen hwe na yen hwe ejaframa a yedi gum no enso eja ye hwe cylinder de na definitely ye be hwe ejaframa no a yedi gum no se obi wo ho no mo na se eye gas hu esem a ye kan oni hu nim de se empo se kwaba ne se me gas epeja ana ye na nyi se eliki na me hu ne emenye obi timi etam ne de ekosi abonten wabra ensu eto obi sukura timi sa ensu ogu ni de so wabra de ne ye se epeja na se eliki no eno ho nsem te se educate ye ho no kakra na ye hu se koba ne se ye gas no eja pam ana se eliki a ye hu ne ebeye yo mesa da asibio gas ana gas cylinder na you use ade no anuane no ade a ehu hia ye pa na sa ade ye betumi ayusu ama ye ho aton na nkofo ha bi amba just say you hunu ni ndiye na etimi aboaye ye tie no say gas no mframa na nkasa no the Ghana hadi ya yusu no eye mpempi no eye propane and butane na ye de afra na sa gas ni ya ye de afra yi ma gas na nkasa no emu yedu echen mframa okay and the gas no elikia enya dia ebeliki akosoro pekope sabi nim other gases no eno de elikia bo se frokosoro but the LPG gas ya use ewo yen cylinders mo e de no aduane no ye de heat ni de keka ho no de emu yedu chen ama etwa yen ho ahia no di se ukoba bi na se sa gas empampan ya de ho a mane nya o se wo wiem keke dudu na wo fm kakra a tete wanya hweye na akoso ejabia anything de o how kete fa de aba anything baby a ye de cylinder ni besie no ye nhwese ahono shama wo ho kete fa because emunye du echen famanti no se eliki ehwe space bia ya no mframa no wo soro na gas no wo hwem enti se be ya gas no mpampan ni bi free home no e wo say yetimi introduce a lot of air may three enye mframa e bia wo de fan ni be si ho na abo ne kese ama mpampan na free ho na mbo mframa natural e bi te say e bie ye pono e bie ye windows na ama mframa natural air etimi afa ho the more as mframa no air fa ho no na gas no na say air gas no neutralize gas na ahoden no na man pampan no etimi akofom enti ntempin de kan say o koto say gas a leaky wo kitchen na baby a odidi juma na mempre wo ho abotre ye also ye ne se ubie open ubie ompoma na mframa fa ho men koso fan men koso light bia se bia mfan se ho no ade asa han bia ne ade ni ho a yenti a ye ka se men koso fan na men so lighting system bia ana se
and you know my whole day feed the air to a man pray who saw the cost of Dumino. If we say, I'm saying, switch here, this song can you. Now, yeah, this is also fun in near the regulators near them. Sometimes, if you all know one, old talk lighter, over some of that in the entity jano, not just be a loose contact be a war system. I just say, sparks now, I also a entity jano. Your friend of Michael Sparks, spark, it is enough, say, gas are elite. I was asked to your and I asked space one. Of course, on that teacher, a bit of explosion at the year. And you two put young year man. And I say, young from a natural and Ankata, and Muraho. Now, a bear, what be upon no way, you know, a bear free, Sadia, gas, no, and the Kia, Ashawa, Pampan, a Yakia power on the bottom. The copper baby, more words are. My home bed, and then a Moroye, and Sana Waba baby, gas, and and now, number 2, what be in Pumani, I didn't know you know. Now, also any electrical gadgets, now say, all sorts of panels, switches, also, I was so over modern gas, leakage, you know, what would be if maybe a narrow regulator, no. Ebi nso so a na ababa be drew stove no ho a na wo betumi a na de wadum no the regulator no na betumi adum na wadum no so no de wo betumi yi regulator no so every so a na watumi adum no na so baby e wo no the ho no enclose na wo betumi ama so e de every ho aba baby a eye petin mu ana mfama e fa ho a bo modern say wo betumi aye den. Okay, where the Ora Desmond, ye beja mo akwa na ansa na no, ma yemfa baako entoa so. Obi wo ho no mo a wo se ne gas leak wo de bo ato so. Obi kura ti mechekere. Ene ade. Na eba saa no a, eno ni nipa no, dangers be na wo ho ma no. The trainer say, "O de ade emu edu eto regulator so." And I was still in the leak here. Don't solve a problem now. Okay. And the danger woman say the ekobase naked light be and I say jebia wo fa kwa leakage ni wa o de ebo na to cylinder no so a e betimi ama explosion ai den aba. Nti the what say you say they call filling point. Na ye boy ho modern say ye de kwa wo be system valve no. And our regulator and what is manner, or better sano. And I say rubber seal be a valve with him. It be anona, I had in the India, Emma cylinder, and I regulator into me and snap, we no so and stop leakage, you know. And yes, the son of Mawa, Bebuama leakage, you know, so I day every hole. Now, a Jawana or some G say, your coffee and cylinder, no so. Young Bombo didn't say, your coffee pointer. Yen can't tell no one to Robert Seal now. A valve with him no. And only a pimpy no. A dear Bakwa, a malicage, you know, a woha and coffee, a day a board near the total 1 cylinder also. To what the sunny we are, the valve and also a leakage, you know, a wa. Now a boy now as the sun, come on, at your mind. Yet they took a muaba. They have found 2 boots, keke. Young fancy, you can't say, sit, you know, a cheek. And I say in between the front seat, you know, and the passenger seat, you know. Now you're facing an upright position. Now, yes, sir, a Buama gas, you know, in the Afusani baby. And as the coffee and so on, young fancy ho, the fancy between 20 to 30 minutes. Now, gas, now, the fancy all transport, what kind of more every near the no. And also in your danger, now and settle down. And sana. Or the Ben Wedriania, or the Anodian into the possible one. I was so be a 2 cylinders, oh, fee. Bako, Wafili, on tobacco on the sun. Nadia, Wafili, 2 other than what the mere use to. Now, I feel empty one, or the bar, first baby, and from Atafaho, the dear you know, said the Baya, the Kobase, Bibia Crania, a show, and coca, cylinder body, no. Or how be any day. Era Desmond, where the better was an open so
Yen fa kan we de ye pese hu se emfa ne se makọ me kwakoto me cylinder me ye new user kra na makọ amekoto e de na wo cylinder no ho a ya tro be mama hu se we de expiring date achi no no ne edi kan ena fe ne to so me nu nipa na wo koto no na why mistake na se ne wo ton no na why mistake na mamra no so e ka den e de fa ho yo one say o mai mu yo mra e titre ye dwumadi ahodo ayedi eno nti ye wo ton no to mra se obeton cylinder edi bro 15 years edi amade ye okwa akoto a ebi kura mpa sabi nipa no nim ho nim de nti eno ne de edi kan a standard authority se sa nkofo a wonam sa kwan no so edi Ghana fonya no ye tere won ye do afa akwan no so enna mu nso awokoto no bomodin se wo be hese cylinder body no ya throw pressure testing your value bi wo ho eno no e wo hifa side say enfa sorry o fa cheme enfa ne say cylinder no si ho no mo a ade ne ndro be na ye ti say ade round bi but e kwosoro e hifa ne ya throw a obehu say we de baby a me de mani aboso de number segu hs a spy yo so have cylinder body na you different types of cylinder body enti dodo na de e wo baby a ye fa e pizza cylinder no adi tokuro na da ho na odo nsa somu no ho na wo kana na okay bi ho no ma ya tregu yi ne handle no ho bi wo nso so a cylinder body no soro ho baby no ya trotro sa yi indicators nyina ho bra ye no bra e wo say spy na esan say manufacturers no empese obia ne standards a sabi ebi ana cylinder no ya anya wo Ghana ye free baby na ye de baaye to bon say baby ho no mo a omo kwan omo fa so omo tro expiry date no ye the code bi ne ye de ye ebi as be expire in the first quarter of that particular year ebi ana ye the alphabet bi aka ho ebi a a enti hu eno de a no say no ye first quarter say ebe expire in the second quarter eno so say bi a b ebi ebe expire in the third quarter eno no ye c eno so ye c that sense to be wo ho a e wo say on ti ase a utimi busa de o ton ma no na mira ko se o we de mi ntwa no kra wo se wo busa nipa na wo ton ma no Ghana ha se ni ye EPF adwuma se wo mbekọ rounds a kire mu anase communication fo adwuma anase fire service fo mo adwuma wo se mo call round na mo kire mu fi se asema wo kan obi wo ho wo yi nne onimu da se expiring date bi tare ho enti hwan adwuma hwan na ye na adwuma wo se wo kire omanfo no mo hu se gas cylinder no ebetimi akun ebetimi ahaw ebetimi asa wani ebetimi asa wonwuma enti wo kwoto a eniema ba ku mienu miensa enan enum we na wasa wo hwe hwan adwuma na wasa wo yesa adwuma die no yo for Ghana had the cylinder home dwumadie bi ade it falls directly under the umbrella of MPA on the Jumakua water cylinder and the gas used in one was to be a case now it's say a bija any explosion near the back and also so falling within our ambit now yen so say was to be a ban education na ye boa MPA4 ema wotimi eye sanso na Jumakua hodwa aka Ghana Standards Authority EPA nom and other bodies regulatory bodies aka no one so what chafa wo fa say ye educate Ghanaians on the safe use of gas and cylinders. Na unsa wodi ye sha se na wo se obi wo ho kwete se nka kakra ba ne kitchen a na wabohu na wa start so nkane a ye fa ne se nipa no wa ya so bra kire wa nsesa ne cylinder no ene gya kakra to ho gya no kra kakra bi anim to de gya to ho ede na wo se instantly nipa no oye e wo ne kitchen ho no se cylinder ne she insider ene fe wa bontin so na wo ka se eya ye mfansi abontin wo di si wa krofo be wi akọ enti dem an ode be she enti ode she dem na se bi a egya no ba mu saa no a ede na wo se wo ye obra egya na hase ede wo yo bada say baby a ye pan wo se ede cylinder si depending on baby a no abontin na mo manya abontin keke abontin a ye secure cylinder no such a way say sabi uniwa obi entimi mfa ne nsa mekeka
na ɔmfa ndi unya na yɛtɔ to mmienu sɛ nsuo tɔ ani kwan sɛ ɛka no na mmom yɛ secure yɛka ne sɛ secure cylinder no in such a way sɛ ɛbɛyɛ den sɛ woni hɔ a obɛdi ne nsa bɛka nsuo tɔ a ɛnka no na mframa nso so bɛfa hɔ bebree sɛ kɔba sɛ mpo leakage bi ba na ɛho tekyema a ɛbɛtumi aliki afa mframa a ɛnkɔfa ɔhaw bi a ɛmba sɛ wo cylinder no anaa wo stove no a wo gas stove no ɛgya tɔ mu a deɛ ɛdi kan paa ɛwɔ sɛ woyɛ ne sɛ bɔ mmɔden sɛ wobɛtumi ahunu baabi a cylinder no ka ne sɛ gas no ɛwɔ a anaa leakage no firi ba bɔ mmɔden paa sɛ wobɛtumi ahunu saa de no na mpɛn pii no sɛ because sɛ cylinder no ɛno na ɛtoa no anaa ɛyɛ toa no a gas no hyɛ mu no ɛhɔ na cylinder ɛka sɛ gas no dodoɔ no awɔ nti sɛ ɛbɛyɛ a wobɛtumi aduru cylinder no hɔ na wadum no a ɛno no yɛ sɛ nyɛ adeɛ nso a ɛgya no sɛdeɛ ɛsi ba no wobɛtumi aduru cylinder no hɔ na wadum no a pɛ fire blanket yɛwɔ fire blanket wɔ hɔ a ɛno no fiber glass na yɛde ayɛ ɛho hia sɛ wode ɛno no bɛsi nsuo bɔ mmɔden sɛ baabi a cylinder no wɔ no wode saa fire blanket yi ɛbɛkɔva no nyinaa sɛdeɛ ɛbɛyɛ a ɛgya no a ɛhyɛ no ɛnya mframa na ɛntoa so na ɛnyɛ dɛn ɛnhyɛ sɛ woni fire blanket yi bi wɔ hɔnom na wɔ fire extinguisher bɔ mmɔden sɛ wobɛdeploy fire extinguisher no ɛde agu gya no so na wabɔ mmɔden sɛ ɛgya no ɛkɔ fam no na wakɔ cylinder no ho na watumi adum no sɛ cylinder no nso bi a regulator ɛbɔ ho no nso asɛe a bɔ mmɔden sɛ wayi so extinguisher no anaasɛ wet towel bi anaasɛ ntoma emu yɛ du a wode hyɛ nsuo mu nso ɛbɛyɛ yie no na deɛ no nso so agu baabi a ɛgya no firi ba no na sɛ cylinder no ɛwɔ an enclosed area watumi ama so kama ɛde akɔ abɔnten because the ɛgya tɔ cylinder no mu a ɛnyɛ prɛko pɛ ɛna cylinder no sɛbio ɛbɛhyia na ɛlusu ne carrying capacity ɛbɛtumi de arrest heat no na explosion ɛyɛ dɛn atom nti ɛhɔ no deɛ ɛwɔ sɛ wonya kokoduro kakra na wowɔte blanket no anaasɛ wowɔ towel bi a ɛso emu yɛ duro ɛbɛtumi akɔba cylinder no nyinaa ho a na de ahyɛ nsuo mu na afei wode akyekyere cylinder no nyinaa ho na afei wabɔ mmɔden sɛ wobɛma so ɛde akɔsi baabi a ɛhɔ no mframa ɛta afa hɔ paa sɛdeɛ ɛbɛyɛ a sɛ leakage no koraa na ɛba ɛno no bɛtumi afra mframa na ɛliki atɔ mframa mu na mmom woyɛ saa de no wɔ pɛsɛ mu no ɛwɔ sɛ ɔbɔ mmɔden sɛ ɛnkɔ bɛn naked source of heat biara anaasɛ ɛgya biara ni kwan sɛ ɛbɛn no te sɛ bia baabi awɔ no mu amanfoɔ toto kyinkyinga ne deɛ ɛkeka ho a sɛ wode cylinder no ba abɔnten a ɛwɔ sɛ wotumi bɔ wɔn kayɛ na sɛ wɔn dwumadi a wɔyɛ no wobɛtumi atwe break kakra anaa wobɛdu mu ogya no so kakra ma wa na watumi ayɛ na watumi ayɛ na weidie na woka kwan ɛbɛfa so sɛ yɛde ntoma emu odu hyɛ nsuo mu sɛ yɛyi so extinguisher no ɛga na hamra biara mmɔ efie biara ho ban sɛ wosi dan a wɔsɛ wode extinguisher hyɛ mu ne yɛdi kan ɛna kae no nso a yɛ a wɔn nenam kwan so no yɛ weidie ka yɛnya wo tam yi pa nka bɛboa yɛn na kaka nso a nenam kwan so ne ade no emra no deɛ ne ka fa ho because na anu wo hu sɛ de ya cars nam ne gya tomu na mo sesa nwea ne nsuo ne ade gu mu no so ya na ya de ha dwen pa emra bɛ na hyɛ wo mo sɛ wo car nya extinguisher wo mo wo fie ana sɛ wote wo fie nso a nya extinguisher wo ho emra bia nhyɛ wo bia na obi a yɛ ne opɛ yo emra de ɛwɔ hɔ a ɛhyɛ wura bia sɛ wonya extinguisher ɛhyɛ ne ɛso ne kam na any kwan sɛ extinguisher ne kɛkɛ ɛna ɛwɔ sɛ wonya nhunu kwan a wɔfa so a wobɛyi no wɔn sɛ deɛ nyinaa yɛnim tua yi wɔn sɛ social media obi ne kaa ne gya atom na ontumi nnum no saa nso na mmara a ɛyɛ 2249 no nso ɛwɔ hɔ a ɛhyɛ sɛ obiara dan bi a wobɛsi sɛ ɛwɔ ankasa wo dan ɛna LI 1724 nso so wɔ hɔ a ɛno nso hyɛ sɛ obiara dan bi a wobɛsi sɛ ɛyɛ a private commercial building biara no ɛmma wo ho kwan sɛ wotumi bɔ ho ban wode extinguisher wode smoke alarm ɛne nneɛma ahodoɔ a yɛde protect building no wotumi de saa nneɛma nyinaa egu akwan mu na ɛnkɔfa egya bi amba ɛno nti na wedi ne ti ho akyerɛ wo sɛ ɛnkyɛ koraa no saa enforcement ahodoɔ yi ade a odumgyafoɔ
ebi fra say na yen so ya yen de na aboa ma ejia hihia ene na nam sa kwan yi so ba no eno so atimi akofo to atimi atwa DO2 me to boas na me bo di no man kan ni ya eja enti DO2 I just say divisional officer grade 2 head of PR on one yaman siding kita ho e wo Ghana National Fire Service wo dwumadi a wondi won ba mu nyina anopai de yesi eda se pa nanso yemmere ni ntini wonim yede ni aka ne be hye fridge mu ni asan abesere onan ase na ja wasan aba ba kyerɛkyerɛ bie mu aka ho wada woro papa twa wate asesa ama me ana oh ye be important bia mo bie mo pono ye damo ase papa no pe de mo aye adom titiru eba gas cylinder ene ho empemprade nyina ye beka se nyame enhyira wo papa ye da wase ye se da se pa na kosu ade na o ka kire DO2 ai DO2 owura Desmond aka nyame enhyira wo papa won kyerɛkyerɛ modi ye afam na odim bibi unu se me gas cylinder me peja ya chekrete anya odio abuso shamra na wada roma di kan fabra kosu ya dem ho why da ye register me wa boy filling station na me kosesa me dem enti dio me enye ye kwan de wase me sure say tiefo pese o mu bam ka mu nya ya na nka wote ha na nka question ne ba na nka wa answer wo mama nkaka I was next time no YouTube studio. Oh wow, kabe de pa. Sure. Erade ensure onyo kese. That's ya wada kuma junction he ya nti we de bre no so pani ya mawaba. Nyankopon ensure mo. Nyame ensure papa. Yeah, ko so de yate asum nsem o. Enya asem kito me na nka ni se ade ne spelling date teacher e. Woni ani ma me fa mess ni ntuna me so obi hu keka no. Enti 055 1598321 eno betimi afre ena fe 0579 300 025 eno so fra be peke na last one me di to dwa 0550 055 522 me and send na ka bom na ofra e betimi apeke agoso ne de yate asem yasum eniema me fa dem za na the gas ye sa na ya na se na ye chire starting date na aka ya china na sa ka chine nya se ya chine ne braso ne cylinder ne braso oh ya da na se papa ye we say me krum wo bi gas ye se pejam ena wo kukuru gas ni nsu eto ena wo kukuru disi nsuom ebi ache ne nsa ho ne chese nanim fa ba bi enya wagena ni so enya asem keto wagena ni so pa e wose yenya ho nimde ade bi a wo yusu anasa wo de ye ade no wanya ho nimde a ebe kwatiaw ya na kwatiaw nte wose yenya ho nimde pa boss said you say ya yendum ni obi wo ko nim se ne gas ana woni akukudura se wontimi eja ne ba na wo aso ano de ne wa akukudura we enya frame no ena ye jawo jana nkasa ewo inside na uma ho kwan a na eba nti no se ke yemfa ade mu odura na extinguish asem so akoye ni se ne west extinguish wa Ghana ha wo mu fie eni pado do se abuzu ya ma 89.7 FM atise ma homa no so a hyehyɛ nti wo de umia wani bowura mu a bibia betimi akoye ama wo se de wa me ye kwan di otu am ye kwan se ebre papa mu no obeba betena se ento no be question and answer you put me I put you but se si ade wo betimi afra ba so na ja woni aba betwetwe nkomo se de be ya ene ye se ye hwe expal product ye de ye nipa e hwe gas cylinders na nya na nka menimu da se ahoma na e won chen no wudun se so mapeja na elo wudi ni ba bia ka se free safo akwa ba bia mara wudi ba street a wugine mo ba parliament so akonwa ba akọ na me do for ne gas ye de wa say ye chire me say to foforo ma no so lo na dia na wo ka di sua be na wasua wo mu enne ye many aje ho ye wa say o for the gas now dey ba e say o money to be 20 minutes but you catch them say o ba na so sana e na ma gas na santem ma ye but what can me pa me ye ha say yes had no e ma me gas me pa no kwasem ene solo what wadi na ti me bua mo na say o ba na no aso na mfama nyina e na say o kofere nso a o de ade wo ano na mfama na aka na wase no e ko e film na empty
Okay. So African tanka nyame nshira pa ye de wase. Pastor me do from kosi sanin de no. Ah, wo de ja no ara. Me twɛn we de wadama. Me twɛn. So African tanka Solomon City de ne de aba beto dwa. Onso betimi egba. Umia wani na obo wura mu dia akoso mere ne kwa na ekɔ. Umia wani na obo wura mu dia na kyese bibia akoyie ama wo. Obi di abase ye kwakɔ fele gas na ayi no adi tuntum bi na ye wo mu yifiri ono mo adi sika no eno so fa so be na wo so ye burade saadi tuntum bi no koya na ja ni nyina aboa ema gas no e protect no because eno so ye se e ka ho na ya na eliki ni se cha on se mpempi wo ko fele a wo ko ne the next week so ko ne ye free wo di ni ba bi o ka se free ma 89.7 ante gift na o gas na ya den asamo se no wa better na ye so no ma do bere fi o ye da ma say ye tell me because me dey say when you want right here o se be to just o se wo hu ba bi agoi filling station wa ye you know we circulation ne wo ho ntu betimi akọ na akwaje foforo enti ye no wa mie wani aduadua mu a se so otom de wani twia eno de hu bi da what's the anti nyabotre wo se wo kɔtɔ wo cylinder no a wo hu ebi wo hɔ no mu a ba bia wo so di pagya cylinder no eye esoro no ɛho round na ɛwɔ hɔ na wo de no obu ne bɛhye no aye ahwe hɔ eye baako ebi mienu nso so no ba bia wo de wo nsa hye na wo pagya no ɛno so saa ɛho no aye ahwe hɔ ɛna wo hwe hɔ nso no wa hu a cylinder ne to ɛno nso so dane no na hwe hɔ wa bra gas na san wo mu wadama because gas wo mu a wonti me se wo kɔtɔ se wati ase nti wo kɔtɔ obi ho onto obi da na onyusu bi de ma me madwadifo de onya so ya to de abre no eni nti ni se ba ne sa na sa areas we e na hwɛ ansa na wo de gas na ye den a cylinder no abafie enti se wo hwɛ na se adi mfie no du no mu a na kyerɛ se wo hu se expiry date aka na ne wapɛ foforo pre konti won so betimi aba so we the time ne yesi nipa ba akumie na ni ba na ja udi ni ba bia ka se firi anopai batata wo fata na wo extinguisher ni bi da wo ka ni mu de wadama batata fe de batata bi ba na ufie de na wo use me ka wo gas cylinder no unum se expiring date ka ho de ne na de mi o fata wo say never the minimum Friday to go. Etina was said they be out with video to Max 89.7 FM no. Of Atama FM. Oh, na near DO2 kan ye nyina no dia na opesa wo kan e kire Ghana 42. Oh, the man got to so be a just about the gas no. I think that never bring. Then I mean the minimum Friday to I did over the come out like I should be a new key. Ghana fire service and Suro gas fire service bet you why? Awusia so wan timi amaso e we de nyobi na kumantwi wo hwe tam se de yekɔ tinton idia e wo musem asua de ye pa obi wo be so san be kana dwen ka ho no ni asɛm no ene se de ahoma no to aye tare ya obi abe so oba mu yidie wan timi amaso de na je se nyobi na kumantwi na mmom ye gidi ye se akosua encheche adwumadi a DO Desmond aka edi abeto ho no yesua bibi wo mu yesua ade wo mu papa oye lecturer no pay wa ya ade papa wo parliament ho ne de na ye speaker wa bomodin a cheche nyimu mu pa ma me ye sure say Ghana fo nso akọ no masum yiye akọ wo no masum mi sesu biem yiye say eja to kitchen a enye hu a obebo eni kekam a obekekam ne be magya na dum ai nya kokuduro na so wo bibie mu odu atise tawa wo di gu nso ma na wo de gu so wo extinguisher so ayi so nya afi na akwaso so nkane a wo dem ho electricity corporation
enya fe na akwoso so nkane a na emo makukuduro bi mra wo mu ɔse cylinder no so ye disi abonten a ye mfansi ba bi obi amfa ne nsem kokeka abonten hefa ade no disi wonom so obi bi bia obi ane benya nkanta cha wo ade no wo de se obi ba bia wo nya kata za da fa ho dem na bu obi wi ade akọ me ba ma menchia Great Banasco sunyane abesim enwanwa se na Great Banasco went to me ebia na odwuma fofora wo die bia obi a ye chia wo sunyane ne mpatamu de esi wodua ya nkwantade na asefo yate ewo ha se ye ma obi bia hyeden ewo ho titiri ene wo yere ene emofra no ye chia sunyanfo ene wo mu atwa ho ahia nyina yo ene na jese de tiefo nyina se epoye atoye mfimfiri anafo be bia utie ye firi bia no ye ka se nyankopon insure sanso na seda kese ekwa na ekodi ama ye sponsors mo ye nyamo anke be nie Max buy ejamo na mudi phone so fofofo giga kese aba ye nya bia yuso mo promo no so ye beba ade ye ho aba bagem efise ye nyamo pa ne ka home appliances abode a efa ne ekonya bi sanso na Medimosis for ye kan ye jade ye se nyankopon ensha mo na makofa capsules they say garlic wo mu a eboa ma ye bra bomu ye wedie mu etimi ejane na so ye ebusua aha na breme kwan ne de mass morning dew ya ekoso adwara kopum fiada anopa no nsia kopem anopa no nkro no asie na nyankopon ye yadoma wo kina no panso eja ya ba beto aso ye nkirechi adwuma ye street vibe niema chese ye segment no edroso bebre ya na woni ye atena medin dia bena krantima mozino asida kese ekwa na ekọ ediama ye producer versus ye technical assistant ye bibia ye DJ akoso ya DJ ne ndi say DJ Holy yesi ya dana se pa chinchim fidie na furuma din ya enye asem ketwa sanso na production assistant Alexa ye kase nyame insure no ya damu nyina se ama mo enitia adehye ya kram